din kase wi abri ya de baba sum ewie nsam ahodo ya de bramo ne edi emu akotene ebi ene se adisuafo a wo mo video ba abefo ntenta fidie ni so Accra Academy ya wo kita sekan wanum ede ebo adisuafo bi so mo gentete ya wa Accra ka wa so ko ne mpanyifo de nkrata ba mo ntene so anamo a wo mo tu efasa ensemi ho ni nada ya de besum ye free hono mo aye de ni be kiremu wo bo akwa makro sabre kase ja kase bi atofie bi mwi ase adankora num ahye Swami magaji wanso eja atom ama sabre ya kasa die enipa baako kasa nkrofo de abre no ne japade ahwere no ni nyina de mu nsam yatena si ya de brem ye bebu di chini akopie mu atwoma enye behi na sabre kase wakwa hunu se mame bi ahoma so ne konwo na de nam so potema ni wu ye de adehye ne kansem bi ya ye de beso mo kase boyi mu afofro bebreka ho yatena si ya boabo no ya de brem ye mfa seda ni nyina da ema boafo yatena si se ya wobo ye chidom ema ensam no ye kenkan ede ema mo bebia wo bia tambi kuchu ni mfa seda ne ma wono emra vitamin ka no de ni wodwaso wo pa no de kama we ye mfa ni ama bia soso somu a eno ne vitamin ko ba Ghana enfie dronu ni akire ni ye nte won masenkabo ni bia da yente o masemboni biada enu dia danse se you vitamin kadia eye aduane ankasa wo bo ba akogu mu na se wame wo peso ya choco banana and strawberry ni nyina da enye na calcium omega 3 6 and 9 ni nyina da ahyemo ma se twum ente wodum bie na ma kwada ni bia kwada no benom wa ba hyehya bobo ba kwada no ni nyina mu nyina da bibia da bekoyie ba bi be da tonton no de bowura ho na body vitamin na je wo de o take family by Grace Medical Center say vas de yibeye de baby awo bia ka kire wonu no bi nka kire obi anopa no nso nkan na dwumade na hyase o take fam ye mfidua mu haya kosi anwumre no nan yase be ho blood pressure ma o mudura ma sugar level ahodo edidie wonu mu nchacha ahodo wonu nyina ye de ama wa eye free ye nyusika na mom hyene nsoma me se hepatitis B and C and apesa wo hwehwem mu a 80 Ghana cedi edani dura wo betua 50 Ghana cedi pe ma modi mo pesa mo hwe e ma ni titiu candida ode epu no e ha adwene pa anka 150 Ghana cedi edani dura wo tua 80 Ghana cedi syphilis gono test ahodo no 60 dani dura wo tua 40 Ghana cedi HIV test ahodo kidney function test ahodo liver test ahodo mema prostate no anka 150 dani dura wa ya se tua 100 Ghana cedi wo mpe we na apede 14 February o take fam fidua mu haya aboafo bia da romana so yasene ya dwumade ya de ebro Penfa series books ta wonum ade basic school assessment competition no abano wamo boye bi sanso na autism consultancy services Olu's kitchen Ujema travel and consults best brain publication Lipequin and in Lipiton Petrus Kicks Paradise afi the Marvel event wamo eboye na Pella mineral water wamo nyina eboye ma eda 14th ne de o take fia ampaya nese ejo job opportunity biaba ya pa womo betumi acha physics na chemistry mo ko US abroach mema kwa ya adwuma ya de wo fa kwan papa so sene be ya Trump pempam krofo yi wo de womo mpamo wo betra ho din no aye wadwuma wo yi US ni free ho a ya penanis construction workers plumbers welders electricians mo de no eye Romania man no emo momfra ho maye 0244 213 187 and 0276 221-939 and 0273-635-765. Perfect series ngoma no wadwama so busua ngoma we ya jatum o man Ghana yemu ya obi eto bi ma na bofra kenkan efri KG1 kosi JH3 ngoma ni nyina wo de biaba Kumasi aputo ja oben station one makra dan so my first stop behunu wonom 0243299938 and 0540755465 frono ne no mo emonkomo youth opportunity and transformation in Africa busia we no ya fadwumefo housekeeper waiter receptionist cook and security wasebra no ntetew ensamo abodi nkrata na fadi dwuma no na we ehwo kan nyina so mpanimfo afa wontu aka preba ekwan abefa so na wonso betumi awura mu no ja homan na frɛ mpanimfo 0501499432 0501499432 yani ayesomwa wie eyemienu midin mami adwa nyantatando eni abrewaba kofi chumasi afika sia no emu ensam eni Asem Beba Dabi
Asem anyaba na ye sha ase dia na edemu kopiem ewo abua kwama kuro na sebire kasa yi akoya rehosem osun adutwa ena adehye bi etwa wonpotam hono mo a eno ano ye den papa ni nyina ne se ejakese bi atompotam ho ekowi ase adankoranum ahye amajapade ahodo nyina ena atumi ahye a eho ka no sika bebre na we no nhyiranka nyankopon se okra bia amfirimu na momajapade ena aseye eno ka ho bi ne nsentweni kwamede ni boaten ni adehye bi wono mo ekobo nkomo na wo kire se we no akofa yam hye kese pa ana ede abre wo musanse dum jadwumaku wo mpotem ho eye bo ho modin ye bi bo anya sa enka beto aso ma dan ahodo eto aso no wonyina eho akanti we na de sre no mode to mpanimfu anim se de obetumi bia wonya mfamoa ne gya hyehye a amane muso no wonye bi moa ensi ano ebra kwameje ni bo atene ade hye kasa ensema ahodo de tudwa eni Mesi Jaidi, me wadama o, me hwe TV, me wo hono ma na akola ba ko baaye no se kwa maame, White House ho hye. Afi ye baaye jadam nya asem kotoa nwisie efu e wo hono mo saa afi ehu ya se jana no aye den udum na enyeyi. Wo ye ne hwe enyeyi. Na wo se ye fire service for ye fle wo mususu mu beba. Eno so ni asem no. Ene janyame ncha de a wo mu de ba ya wo mbedum no nti fie ne de ni nyina hye empire kura na me bone se jame de ben wo hia ni ba enko ka me de na enko nko hyenka me fa hin wo su de nyame ya adom me de na hye ba se fie ne de wan fa pin kura wo ni nyina hye oh na modem na mteze maame ekikam se White House o ede ehye nti me rush ko hono no mekoya mhunse na ejano so eden ehye ba yekoy na ejano shadan si gidigidi ba so silly joint ni mu na ehya ase se eden ehye nti ehye na adwen se fire service ba ye wa atwema makru ba mo so nkawe ye frɛ no mo nyede omo manti menim nua ba ko bitu moto ene ko nkawe fo no ye ko nkawe fo no ka che se omo ka na sei ba na mo hye uniform etetwonom na oba ba ko yi fon efrɛ take is a confanoti for some way dem mobile to mba na dan na ide ahye by me ma me nua ba ko bi na ejina o se tama ade ne koso no owo ne dem o anote ze bibia gibum e wo fie honom nti wote na rush ko honom na ofre ma me ne 4 times ma me na ide aunt efriwa no hu no ya na adwen so obedum no ba na ayekese awi na ya adwen se efre 5 for cars to ne ba o man to man se dan nyina ahye ba ko edika ba no ba be 3 ayinu obetwen be pompi machi be 2 pe o se asa na twede for ba no be surprise mu nsu wei eya adehye bi ewo abua kwa makru ne ete won kan ja atofie mu ekonam so ama se ebere kasa die 5-bedroom house ahye condemned to grabu na ye ko so ame magaji ara wosam we firi ho eba ene se na no fiada eja sha se ye chisi ene afi we nku ana ebia di kan hye wo ho ena asan atoso biem na we die ndie emu akwakwa ye wura mu akwakwa ye yapa sanse wo hwe kase akese yi bi ya wo be 25 ene shops ahodo ani nyina da eja no etomu a na se enkrofo japade de so amagi ho de na no fiada homache eja no edi nkrofo ya pa na wabra ote kase ye kopie mu ewo ho ene ani owura ba ko ya ne shop ewo magi ho owura bo achinua ma Benedict edi enkomo ne bisa ne se wo moti eja hyehye ise mo de ma Facebook ne so enkrofo kase ya wom de abebesisi ho ni nyina eja no ase no na ahwe kase akase bi pa ye de ko long journey bi a ni nyina ahyehye enkrofo ovan ne enkrofo taxis ya ni nyina ahya na se mu akwakwa ye ya papa ebisi ye ncha yo ena asase biem entini ebisa se we kura de ba ne san ya asan esibiem a we kura de esen de eba ye na dutwam na wabra ye ne wom a wamokase ene omo stores ya dan ya hye yesisie ekasusuro ene da wono so bia di nkomo abusua emu oya de nanso momiantie nchirechire muo de eba ya wenum nyina da ba ye wom nsam eni
me yere store ni me o ye adwuma KTI me vice principal KTI nti adwuma no ba no bedu fie me no edi amane ani di ehon command bi nua panyin frame buchiri America edi nkomo we nti be 11:30 anajo ni nya ko free ase ejada my wife na e fight are say na idrebu ka ba ampa se ne jani city na e won via enye yi na omo wo ha no kire se ejana starting ra my wife so any man on be jina ya na sabe menya me ha bo free five service free mama if I was bedru ya no na to say ahyawi e won via enye yi eno ma wu mu so mu oil ni mu lubricant ni ada ni na explosive car bad ni sa no money ti na say e won via enye yi eno ma say pa it worth about 500,000 Ghana cedis but nyame no de ba ye won kwan de to say e woni da so say that should be a be sai oh e be stress embanifo betima boa sa entrepreneur bi say no ka momoa na bi say the here pa ba ko a mesre de say Ghana nipa lose interest in insurance no insurance companies ni no kore ma clients nti ama obia ni interest over insurance we say ka insure store ya and at least we but insurance no ya afi the whole omo ya ma omo nka no bi nchi omo de no bi sie asem to awie na say omo reimburse na fe na omo technicalities ne nti mesre say abamba de bitima boa omo pesi de ma ni bi ma saa fo ya to yentema to mi naja omo fan start bibi kakra na ye hwe so mu bi jam because o sa be traffic no oni bibi ya burden e ma omo ani na Boachi niama Benedict na te se woni oteka se body nkomo ekwan ye fa so ema eja na no fiada hana machi eto so amemagaji no wodi emu ensem amayin yekọ atwuma nyebehi na atwuma nyebehi no wo atwuma nwobiaja south kropon mu asante mantam ya mu na akwakoya rehosem maami bi ni din mai yenim ba bia wo firi na wo hu se maame no wahye ne ho akonfo eno na aka hu bi ena ade hye bia wo mpotam ho no mo kire se we no ase omuti ase nyeye omugidi se obi na aku maame no no wahye de ahoma besen ne kon ede na sen ho no mo nti nyane da nyansa podwumadie so Master Musa won potem won captain koda bonkomo echeche nse Musa yi ana pay esilo anajo banya se de uka no enkoye maye woni mi se mi kuro mu ni atwuma na ebi na ofira atwuma na ebi ni akuro ba ko efere wachire ya afi na ofe eda o nti ofira ofima na ko nyame be chire na ade mi ndana nyumre abaya bi na se omu tugara mse wo apoyem da kwan na info se ho mines ankasa mo bi mines adwuma bi ankasa wo apoyem enti bi betre nti ye wu se obaya bi na mo no mu ndi bi ofre ana wo mu ye ko ye ba ade echi nura no pa ofe no pe abaya ase sense wasen ne ho abaya no nyumre yi tie na si a wo ko sen no amamfo nyina tumi ka kudu ho no ma nipa won aka tinto no wa ya sen no ne nyina esisi fom ne nai esisi fom abaya kama ye area ho nyina da ye hu ba bia ofure ebi so ni won kawe ebi so ni wo bia kwa ebi so ni wo ene fa ye ni ba ko pete ababa woni furu ababa woni wo no aye duku jina ho ne so ne se ni poi onu a na ase no akonfo a captain no ya ro na se mu rem na se master omanfo no esusu se obi na eboapa age ne nkwa because abaya no wampre abaya no wankotoleti wa jana na yangunu ho abaya ne ri mu ho no bi den ho no machikie bi ketremai antwe bi no chira se obi sha akonfo a bia hono emu ba ku sen kura ya hunu ababa wa no because a bread pass no about for the fire o de ko yo no wo ni na ayi hu we si no na previous ye nyanti bi bia firi ni bi firi oba ya ma frefre kire ni na wo bi nyanti bi bia firi bia no se e bi o firi fie we mu o firi nka ho o firi bo se tia ara se bia kwa ye nti bi bia ensie bia sa
sa wo yo no wa ya baba wa kiti ofin no pe utra ofin pe o yo fin etu cross ya ase no na ti mo na se nya mechire na won se ni fa so ho no ma ofin ho pe aya no mo se say eno kure ene echima kura ye etrada ye nko nsu no enti esubo ne me bia oroma chine brain ye be yesa nyuma no na ye nyina ye gidie mu ene se de me no ye gidie tie ne nim se eye wo fe ho pe na ni tseri papa ni bi ne bedi sa papa wo ye wu a eye wo fe ho pe no nko ade se na nam tumi wo se de me no me ye gidie enche ye na ti ho se wo fe die wo yo ba ta ya o pere ma be di bone enfam to wo fe ho enko me ni ne ya na mama gadam tiefo asens no ena minim na mra ma me ne ti wo fe ho a e jare wo film ye ti sunet ye to dra e wo film na nse kendi na wo ngenu na ene die no kure ni ena na no adawo ma ni ni ko we eye master Musa na ma ne boy a odi firi atwoma ne behi e ba ye ababa wa kama Oba Otek 102.9 Facebook one mo a video no edaso e de na bodua musa opege na ni ahwesoro na ne mpokua ne yi ba akwa ato abonten na ba akonso e sha atade nim ya akoya reho sempa enya sem ketwa na video bi ejen home na ewo abefo ntenta fidie no eso ene video nim no ne wo behu nyina da ene sa de suafo bi a wo mo ewo Accra Academy ene junior si gina ho senior si gina ho ye twa nkwada yi bitwo na nya ba kra ne yedi twa wo mo seka pa abrantan ene yedi twa nkwada ne to twa nkwada ne to twa nkwada ne to twa nkwada ne to na video no sede na senior ne na ne bra wo twa nkwada ne to na se anu nyan ama abefo ntintan fidie so de na watwa wie ya ba abegye ho me na pa aka ho bi ma na nkrofo bebre na afre suku mpanyimfo sede na moka sisi ade nkwada no de omuso osuku ni nie future leaders no mo ani anase fufuro ba bia won beba ena ka ho bie e ma sabre ya ye kasai Accra Academy suku no e de nkrata aba ena wo mu kire mu se sa video na ba ye no January ni da na etoso du ensun ena wo mo nsaka video no ya suku no krato nsa e de afre senior sibia womudi epiemu ene Shaida Aliud nidi ka ho dodo na efre na Kester ono ewo form 1 ena Halim Jabil ono so ka ho dodo na afre ne Topper ono wo form 3 ena Hamed Dauda wono dodo na afre no foreigner ono so wo form 3 Richard nso ka ho wono so dodo na afre no Poison ono so wo form 3 na womo akaso wedi womo ya victims womo ayakwachi womo ayade brantan twa womo to no womo dinie Samuel Osha Kenfo Quason and Stephen Otin Dominic Awuku Eji womo na ya victims senior si ya mebubo mudin womo kwachi womo kofa brantan ye twa woto no agina ho ye twa woto no agina Accra Academy suku mpanyimfo yi enkrata womo dia ba ekire se mpanyimfo a womo frɛ nkwada om ye senior so frɛ nkwada yi ede se kan twa womo to ni nyina womo a woso mu tina fie na hwehwemu kwoso no suku mpanyimfo ahyase dada na senior no na okura sekan no otwa mo ne de sisi a wo aposifo nsem ya aposifo toto oma no womo a wosi ye di bodnize womo di bodnize so be kwoso we ye day student nso asisi a wotifie na hwehwemu kwoso a ni nyina mu no womo mba video yi mu nyina wofu amane yese wo ba ni nsemu na wadi nie ya di bodnize no wo tena fie ma hwehwemu akoso ye no okura se kanso ya de na ma aposifo enti wo ba yan sa wo ye wofu na wo ba video yi ma wo so be bo na hwehwemu akoso womu gina so apa obi acha se ba ye empenfo bebre na atake Accra Academy ene tag ne do so pa womu so womu kira sa asem ne ba ye 17 January hoton womu gusu asemi ihwemu mapa ekoso ewo asem tu ewofo wo baba mu ne atwa ne tru a emabu mfu woma hyase ya tonsa de afro obi ama mane ne papa kura da hwemu ewo asemi hu no womu gusu da womu eye ewo ensam video se ba ye ya na eye Accra Academy senior sibia wom de brantan egwa junior si ebi eno eye enkrata bia suku mpanyimfo agina so ede aba ewie ye gina wesu na nsema wudu ebo abo ano de bram se kase ye ni nyina da ye de asi ewo hasemfo ye ofa John
entwi bosia kon labo na be de kye na kwadwo apia enuba afia aboadwowa sanso ena eja sam ye na fam de kwame ageni mboaten sa kwade sam bobo no kro ya na bebo ye chidom ya de nsami eboa imandaro ma Facebook na so woni senior ma emoze unya bi ehwe ya besom mu no eye mienu midi mame adwoa nyantatando mene abrewaba Kofi Chumesi Abrewansa ne be no birthday wishes bi aba yemfamfa mutaw ne yenko happy birthday we ekọ ede ama Selina Owusuwa we free wankasa okunu Henry saw ma awodapa awodai emuni ama papa ni nyina wosre oboade nyankopon sabonfa eno bonkwatentia hoden wom Seli happy birthday to you de di ho no ekọ ede ama Benedicta nana ama minka Benedicta we ye adwuma e wo funky adepts design wa wasantase one Star Junction na ehwe ni mu we every Mr. Ejare ya wo park microfinance wo Roman Hill Mr. Ejare so ma woda aba bene erade emwa no nhira wodai nyaka bi a wo bo ho mpaye no wode emma enti bene happy birthday to you adwa ba ko bi o ha me fan twam na yen sorry we awoda je mu ntia soronko ekwa ma less eje ntiamoa we free one kasa maame eno papa Crispo fufu ena afi sister Ebrefi omo se ene day wo se otumfo nyankopon ni hira ene na ho bambo se ento so na wo free afefofra ase no otumfo nyankopon kan ho ne fa ko awie pa happy birthday to Alice Ejei Intiamoa akrane aka no eyawudi apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus mixture, and what do you swab? I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no, not plus smokes, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and Asakura. And yes, I who doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadaw in Fidu Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Cratway atum. Order for Mammy Missa was send you. The Baina Ope Bresse. Ukoisho nipeduamo. Said you nipeduana qua. Na who density. O brabo. O sa. Cholesterol and aside do a womo or blood group or genotype so ye AA, AS, and SC, Sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say and Jamu Bia Bramian chain my yen shemau. Car cry a day bumpo, a brano, ye the coffee tem correse be bia de ye, no you nipedria, ye didn't coordinate ba. But what you say, be shamu and tentem. Na bibi siewa ye hunentem yetimi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Bremain DVL enchen pe osekwadwo area wa bibi ani amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05 apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture to 2 malaria and Asakura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Usumi pini menti asie me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. FDA aji Jordan Cratway atum.
Mama, Nabrika ye, ya, me say, Nansense de Kojo na ye, me de Mirika Copa Semana for Frabi Jareno, me de Samana would be a Jareno, and so the Tianity. Now what's so guardian ashe? What set is a guardian Samana Cocoana? Anne, Unilever Ghana, champion Cabolic Samana ya, do one friend guardian no, a bon money benfin yarwaho, says Empodier, Yassani Dina Co, live boy Cabolic soup. Sir, na Yasamana Dada no dear. Anne, the Dini pe and assassin, a boy Juma Pepe, na menya be a toway, Ubenya live boy Cabolic Samana talk, and would Joma Anastos a hoodroom, and ye me Demirika Kotobi or Nashop Wabase Sia. Live boy Cabolic soup, ye guardian Samana Dada noir. Ye Chinidi. What is a champion Cabolic Samana? Say your friend a live boy Cabolic ana. Samana Kwakwa gun of one Jihono. Say your friend a live boy Cabolic. And yet the info Nanso Adasubo Hunamani Bayan Kasa every mua a man Hunamani Yarwa. Enti Bodamro Nakwajo live boy Cabolic Samana Eneya. FDA a Gia Jodian Krato Yatu. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie. Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Oteka Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao. Adani Mubuhura Aye Mena Sienkam. He said, You man Ubiani Numa, Numan Dawson. And so the Odiamani Pan and no day. Professor Eddie Utek, Yamima on Numan, and Kosu, Openia Upiedman, and Kosu, Nintre, and Kosu, about war, and Kosu, and can come for a man here no Mujuman. Woman not da papa, more more than and what in your media, and the same no Casanope, and Pana or their man, what their family, also would be Snaya making a cat or brand new video, but I said, Nadia chain, Nadia Sobi. The bill so almost. Not as somewhere dinning, or when you can eat your ma, as a kind. You want to Omon Papa, Mother Subusua, you will come. A papa will be any chance. The cancer I in Nazi and come. But woman in a hoban, the PDI, yeah, and what row for in young cat, papa, why you be, protect it. Mom in Chile, let money in Tumpong. No more papa or dog, and some I know what can. I have to do some money and I say, what will we must yes, I know what here. Omonka said, man, and now will be anyone in a moment. Your Catania, I know more. Papa and come on, the fish are great, should cotton bra. What will be a what in Baba Nasia? Ah, said they are on Bessie, not Divia to you. Already one more than to me, and so my Yaku could do, and find your cotton bra while the few anymore. I don't need any. Amen. Aja nyameshra o me da body ase on a boy ase da tosum ye no enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosum ye nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nua no mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anyama wa na wagyae Abraham ka kire na ko ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Yakopon e kire no obapa o so warima Isaac na Isaac anya ayire pa one ne tina good timi da radi ase yansu da ase me twantro antu mere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yam se ori meduma ma me so ente free ho no me ba
Oda. De na miri ye no. Asem Beba Dabi. Papa, me kan hada o. Mary. Ay, oh great. Mary kasa daem. Udani apanya, me dani wa watch you. Udani apanya, me dani wa watch you. Ahomachi 5 na Mary akochi apanya of de ma betre me. Oh inside. Let me say no. Ahomachi u apanya me se machi no ani. Nti nyama bia Mary ye wo fi ho no. Anu odin me de ne maka. Asem Beba Dabi. Oye na se mebu anjo. Wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se frɛ no na tu no fu na de oye no onya ya ɔsɛ me yɛ kɔnkɔnsɛni unim do ɔyɛ ka menyɛ ne hwee hama na ɔfaeɛ no nipa na ɔpata esi gyagye baakonya wenya ogyina mfimfini nipa no yɛ so ɔtwene ho na ɔsɛte ade mi aso ɔbɛto ade ne de damage mani kɔ minim do timi yɛ ɔpɛ so ɔsɛ me life wɔ wiase krampo kyɛ sɛ bɛ ɔbaa bi ampɛ mi ɔsɛ me krampo na afono me sɛ oje menene ntamu no twe na obi tene baa bi na sɛ ɔbaa bi bɛ wa amedia ɛna ɔbɛda magi me ɔbɛdi me dam saa mom na ɔpɛ so ɔyɛ me pɛ so ɔbɔ mani baako minim do otimi yɛ nti ɔyɛ saa no a wɔnti man to na me hu sɛ ko to abɔ me bɛfa wo aso ntemu adamagi me sisi yɛ ana me yɛ na me sɔ ne nsa na me gye hama nti ne ɔmpɛ so ɔbɛgyem nti me yɛ hama ne sɛ gyem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe anim on say me ye ni say jem na fa ni kotodwe mu ya ni say apagya na yi ni skirt ni say na ne ha no awot me kura me yam hye me say ama waya am wo plan waya am me plow because me nti me plan say da say iron say me de hye no on de ntronko a Asem Beba Dabi.
nka wo din na wiai oduma nkoma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne ade hye awiai yebema yenho aha yebema yenho akwaba na yama yenho yahyiahia aha eye otek 102.9 FM sudie awiai yahia bio di Asem Beba Dabi dwumadie no ene ebesom dwumadie ayedie da biara da ye kan de kiradofo etiefo ne ade hye se ye de suade ebrekro na amuo no ye de kire yenho nso ade enti na awiai a yahie nokre yese yenho se ye ba besuade na ya kire yenho nso ade na dwumadie yi adofo se wo ba Facebook ne so ana YouTube ne so a ye stream show no live de obeye nie wada ma join ye na wiei se wo ba Facebook ne so a join ye hwehwe Otek 102.9 FM se wo ba Facebook ne so a hwehwe Otek 102.9 FM se wo ba YouTube ne so a hwehwe Otek 102.9 FM se ye Facebook ne so a mesra wo se ya hye ma wunianum nyaade suane yade kire dwumadie bintie na wonya binso nhwe se wokọ YouTube ne so akọpe link no fama wunianom ma wonum nso nya bintie na wonya binhwe ye nyinaa ye nsuade na ye nyinaa ye nkyere ye ho nso ade o comment nso hu hia enti awiei sabre yi a ye kasai obekọ comment section ho na baabi a wodi free a wode ba ene wasem a wode ba abetu yanim ana wadwenkyere a wode ba no wode atom bi ho ama ye nso yasom na yakan ewe afidikasie so de amawo medi de Krobea nana Yaw Asante na wiei ogi amanie na wiei apesemaka nananie ene dei Krobea jata mene mapamfo awiei yehia oba de ya chia me yehia ya eja akra umpom te say Nyankopon adom ho ya pa na so adom kro na me so me ho den ye de Nyankopon ase na wiei yehia se ye besom sa weekend se ko boko oh na ye okay ye de Nyankopon ase se won so ho ye eja kwa me ho te say na adumara kwa good yeso good and then so ya say hia bio say at long last ya wura ogefo bosomi ni mu se wo hwe afra bosomi abesi atwam kro no se ne ija hyehye ma ne homene so wo mayi mu a ye mompaye se nra ensuo totototo wo miaye ene ne mfrema wo mpa da nya asem ketoa de aka ne se ye hwe ye husu yie ensuo hyase se yi to a epeba edija hyehye ba ensuo hyase se to a esei ne oma na efa amanfo good enti ye hwe ye ho yie enso wo ho na enawie yi adofo ye hia se ye ba besom na ene wodwumadie yi so afutu semo a me de bre wodo me dane ne nwom ene tia wu betie yi mesre wo se enye beat bi ebo ene tie nemum ensemo a ewo saa nwom kro ni mu no eno na tie na fatu hofo enti ene Krobea futuo enie
Asem Beba Dabi. Yɛn nyame ase na yɛn chia yɛtiefoɔ nyinaa na nagye abo Sana hene sabi woni kuku na sekura na akwasi ase pe pa akwasi ase o se ni kuku na sekura oti nana o bo nyu o be ka ho asem pe akra asem no adwum ne nsem wo bebrebe enwa nam wo ho papa ba bia obeso bia atumi kasa na akra de meka yese enye sedie nyina ena yese de pepa dabi Krobea Asante kotoko sidie bi ho friend jam sidie jam sidie as wo jamo enso na wo serew na aso de otirimi ya wo de enso wo huru pa ne saa ni ntino ewiase de ne mede ka ama obi atia ne se wote se obi sere a eya ahwe sidie ne omu mienu enye ni nyina ena yesidie pa ba ko eye jam sidie ba konso wo honso a bia na obi ho akyere no enti na wo sere ba konso so bia na ni nua so ho akyere no de wo susu obi abam enti sedie bia no busa wo ho se enipa ya wo sedie ye die enti na wo sere ansa na se honso obe sere bia wo so wa sere bia boa no enye sedie bia na wo so kwa sere bia efiri se bia na sedie bia obi sere no na enye sedie papa wo so kwa sere bia ono ni mienu nyina akwa ye pe o aha enti free na ekro enye sedie nyina na enye sedie papa enti so obi sere a busa wo ho na busa utirim se eye sedie no emu de hin bia ansa na wo so obe sere bia wa sere bia akra dem de kan de hunie ya tiefuo de omunim de wo de bebiri be keka ho na ye de esua de me da se okay menso me da se enye sidie nyina ena yesede pa muatia oka nipa ho asem kyere ne ma no nkwada ne se ne yen yatie munhwo tumi a yen ye we adenti na papa wo ka kyere yese yinsuro odasedi osi okay timunzuro osi kaish yensuro osi okay munya abotre ebre ne so a memwa ko hu odasedi abosumi miensa chi no ka kyere ne ma ne se ebre na so enu omukota nkwanchen onipa sabre nu akotwa abe enu oba entine nioma a wodi kotwa abe no ewo ne ho na wanya ne taa cigarette bi enu wo bom na wa hwe nipa a wo bo cigarette mu wisie bi nam nanum wisie bi nam ne hwinim nanum nyina na aye dei eja dam nkwada ni hu ye no wodum dwane o se se me ka kyere o siro nipa no nipa hu ehu onipa hu ehu o enei ye ka nipa asam kyerɛw unsuro nipa you no go fear man unsuro nipa tena hoi enru bra wani be ba wo so se wusuro odasani no na aka echi ama wo onua suro odasani wate hwe Judas ya wo twere mu yi Judas se carrot ebra so se wo kwa akoyi Yesu ama no akogye ne hu sika o eduru ho no wo ka kire nkofo ne se onipa mekwa akofe na no ana nafono ho no se nipa no wono ni Yesu Kristo no enye mfia no ena Judas wodi yi Yesu baaye enei wo kra de enye mfia no ho na nipa ne ho ahoa wani age bosu ba kope ye wodogu one wani na ho na wo yo wodogu bosu chairman ni nyina no owo ne bota here wani na ho onipa da sani na suro nipa ne motia kura suro nipa nya wu nipa na onyonku nipa wu suro no onya wo obeyo da hoso ate da hoso ahodaso de be ma ho ahodaso ono ne be ma no nti da hoso papa bi a wodi ade nra na me ho nhyeda nya me yie nanso me hyeda ne opanyini no kokohyiae oyo hene o sesei ne nan baako ahono na wunim sabe wono ani ho nipa ni twotwomtwo ya na natu na watiem ono ne mpabo e hye ne nam e de koma nipa me nipa de koye na de
ɛyɛ ɔno ani ho nipa nti wei obi bɛn wo a wunsuro no suro no na ɔno na nya wo ɔbɛyɛ wo na yɛ hia kaawa bi pɛ ɛwɔ saa papa ne ho hwɛ unim sɛ Ghana ha yɛwɔ bea bi a yɛtwe nipa kra sunsum hyɛ akokom toma aboa denkyɛm ma denkyɛm we wo yɛde wokɔ hye popu butom kura na obewu wonyɛ ye na yɛ kaa ɛna no ohia ɛwɔ saa papa ne ho wantumi anya ɛna wɔkɔfa papa ne mpaboa ɛsɛ papa utiye Nyankopɔn wasi ahwɛw ɛyɛ ɔno ani twotwomtwo wotu na watiam sɛ wopɛ sɛ wokɔhu Nana Krobea yɛsi ho Nana ne hu ɛden hu ɔbɔ adeɛ kyea me wobɛdi w'anim de wakɔ Nana Krobea hɔ sese ya ɔbɔ adeɛ kyea me ne kɔyɛ Nana Krobea saa sɛ wohu sɛ ne nipa teɛ enti onua suro nipa no nipa deɛ ne hu sɛ ne ɛsega bɔ nano na wisie nam ne hwenim na bi nam nanum na wobue nanum a nanum asɔ kɔɔ no saa ne teɛ mimi hu ehu unsu hu ehu usuro mi no minsumi suro ɔya yensuro yɛn ho ne nante ɛboa kwakugye bi ɔsena na Krobea yɛ dɔdɔdɔ yɛdɔw akra Krobea ɛnɛ menim abusuakuo no nyinaa yɛtwa afidie ho ahyia yɛbɔ waba so firi mankranso wo nsɛm a wode brɛ yɛ nyinaa yɛ nsɛm emu odu Krobea nyankwadaa ɛnɛ Yawderi wɔno nso wɔ nandɔm isrem nandɔm do ɛna ɔsana Krobea yi ɛnɛ wia yi mensumi wɔ srem na me monitor show no live and clear ɛwɔ north ha Samson Babina ɛna ɔsana Krobea ɛyɛ another fantastic day dwada foforo nie yasa hyia da bia ye ne hyia nso a adekyerɛ ne adesua ne de ɛkɔso anane kunsu kwadwo krom ɛna ɔse akra ya Krobea Asante ye mo akwa abeburu ye bɔ mo abaso nso ɛne mo ne pa de mo dwuma pa mo nso bɔ ɛnɛ mebusem nie nyina hini nkwanta akra Krobea wiai ba menchia me maame Teresa abedwafo ni nyina nso wɔ ha ya yensu yetio Belly Eve eno ose akra Krobea ogidie sebu nyina mo ho ye nyame adom ode enenso asan ache yembio ene ye hia na ye ba beso ena wie yi a ye ka sei ye won komo enso ebo enkomo a ye wo bo ni nyina no sebe ye ka de kire mo afidie yi so se ye suade ɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ na me wɔ ɔpanyini bi ɛwɔ manim ha ya ɔno na yɛde na ɛhyɛ aseɛ awia yi na deɛ nti a waba ha no wameyɛ hunu ɔpanyini akɔ aba ɔho te sɛ okay monyɛ mpagya wɔ ani mu kakra mmra soro ɛma no ma me yɛde nyame ase sɛ wɔde wabɛka yɛn nsa ha na afiri he na ɛbaa yɛgya koti yɛfrɛ wo sɛ akwasi jo kwadwojo wɔmfantini kwadwo asɛm bɛn na awia yi kusie mpia wia amowa pia wia yi mpacho enye boni na medemeka eko fitem se omu inspire mami nti o spray car no cry wi enisa nti aka no man kitikiti bi a oye na medemeka akọ nti metika bi ma na mtiti anu so saka no so ye won adwuma nti mo wana spray na kola no ba car no hwehwa de o car no na me bi se ne se ɛdeɛ na ɔpɛ ɔka no ɔsɛ the master sɛ ne phone nti ɔhwɛ ka no ɔhu na akwala no gyina na meka sɛ ɛndeɛ mehu sɛ guy bi so ɛne na ma ɔkɔgyina hɔ yɛ nti ɔnkɔ guy no so nkɔnkɔ check wie nti guy no ti apɛ na ɔsɛ wɔwɔ car no
ɛna akwala akoro ne ba ho ana car foforo si magazine hobi man so yes aka no so ɔyɛ no nso ho adwuma ɔno ayɛ sɛ trotro bi sa ɛna yɛ man na kwala na na ɛhwehwɛ phone okay ɛna wo ka adeɛ kyerɛ na me ka sɛ onko check guy now on no sɛ me ko fitom ko am kan guy no kwa me hu ne da but no so aba shop on nam on sɛ ne mo fom nti me bi sɛ guy no oye dia ono say ya obo master man kunku na dia man eto wo ye condemn o se scraps kunku akwala na apanyini oye panyini ni afi nti wo kire se wo mo nkode ho nti no wo adwuma mu a man na box bi no gina na me ka say na on check guy ni hwe nti me ka so on check guy ni hwe no guy ni ti abi no say che say phone na boy ni hwe no pese me che say ono na wa fa phone I'm say me knew that me na ga so no wa phone abahwe phone wa ha na me say phone no wa hwe no we hu a o ma ma check wa o jan wono I didn't know say chincha o pesa o che say me pesa me che say wa phone e ho na me ne ka na o say on phone na me sinchina me ne ka say on phone me say dey bi me do for me knew that me sure is say o jan kwa me hu enti say o say chinchina me say wa phone na I didn't know just some chincha makers wa phone o say ande Antoine ama enkum enti wona me say bra na some ye kin dey na wo ka say Antoine ama ye den enkum e wo me ni ya say so wo do nsa ba ma no a mary wonsa am say I didn't know so yes sir enti e wona na me say min sanini wo dey ri enti o yes no tintie ma na Dabi so ene ne yere o mutunton ne mo container bi mo muton biscuit ne ye wo kwa mkoto biscuit enti bra ne buy na o hwe the boy ne ye na if you boy ne say we mo roro mo ahwe se phone bi o mo se phone bi o mo a na bra ne hwe the boy ne ye na bra ne say boy ne fi ho onko no pa mo boy no enti Quincy anche ndi 5 minutes gra say 3 minutes na master ne buy say ne ba no na kwala no be ka chem say master no so we hu phone na phone sa no da ma na da amfo bi nti master no ba na me ka chem master say me djuma me de bro say baba ya mami sisi a na obama akwa be kum wa ya nti wala na master no sre nti mi kra no mi duabo ni sa nyama no mi nim wo hwe mi bobi da mi nim wa idea bia nti ya sa na mefi na mbo mi rama ni na me ka je sa na te dia kwana iden abom dua na ma me bi su o stadium na ma me ka se sa na te dia no famra na motu woni na mo wi a on mfa mo han asen ma yan hwade bi ajajo se duabo wom and duabo ba se mu a ye ka asem no di wo mu ankasa na meba sa de we enipa nim sa wo bo obi dua o se mini ho a ye dane enye ye oboa busa konfuo bi a onim dua dane ye tumi bo obi pa ebi agya kwa mete ha yi na me no obi abo medua na nipa kro ne so wonane a me tumi ene agya kwa me kasa eye de agya kwa me pe ma ne bodwo gia obetumi akoginam te se de ye wo adane ama ayi enu bi na ya na nipa bebre so wan fra me de ne wakodane agu me so se wo ye de enye na wo ka no se ne enye de a obedane agu so ku enti opanyine yi de me pese mi hunu ne se ebra akwada ne baaye na o shase yesa wo hwehwe master da kwala no no se the master se ne phone na wo se ye ne wa hwehwe no ahudi a check boy no me pese wo ka kai wadwe mu ka the exact words a o ka ye kira akwala de se onko sa condemn boy ne wo manka word bia de me kan say ko check guy no me kwa minim ni di minino me so onko check guy na ogina won de ne ka o ma o ka kire so onko check guy no so o ka say guy no me ka no kra ko be 1 month de be bia me ko ka no
nti guy no onye adwuma wɔ adwuma mu bi because me hu ne da nti me bi sa na ɔka sɛ guy no ɛyɛ on masterman konko ne yi na na me ka sɛ sa na te da onko guy no na onko check wɔnhwɛ ɔno ano asla me kan na deɛ me pesa beti ase ne sɛ unim guy no ɛhɔ nya wadwuma mu ɛyɛ obi adwuma mu na ade wadwuma na akɔma no very good uhu guy ne da guy no yɛ ni konko adwuma deɛ na wo a otew ba bi wi obi skate ɛka wo ma wo ka sɛ ɔnkɔ cheke guy ne nhwɛ sɛ sɛ akwara no boy na ɔhwɛ adeɛ me sɛ bia hɔ na ɔnkɔ cheke nhwɛ na ɔhwehwɛ ntimi bo me ya ede yehu phone osan sɛ hia mienu na esi ya hɔ a eden ye hɔ a phone na ira okay nti me pese bia mekɔ me chia bia be sɛ phone na wɔ mu bi hɔ ɔno nti na me ka sɛ ɔnkɔ cheke guy no wɔ nso yɛ den nhwɛ onye hye nso sɛ ɛyɛ asɛm fa to so asɛm fa hyɛ ɛna ade kɔ hyɛ saa kɔndemuru an ntima ne be bowdua mpacho me de ni madwum ka asɛm na asɛm mi hyɛ no osan sɛ me kura no sɛ boy na mahwehwɛ ɔkɔ anka ne minim sɛ master kura ne phone kura den na boy ne nso bo ne dua no wanka wo duabɔ no mu sɛ wo nso wo twa ntoro ɛna de ato ne so nti ne wo bo dua no wanka ɔno de okay ayin sɛ Antonia mun osi sami phone osi mi na ma fa Antonia mun ku enti means sɛ wo ka sɛ wafa phone me man ka sɛ wafa phone osi sɛ ne phone no me ka sɛ onko check na sɛ phone me pɛsɛ me sɛ ɔno no wafa phone me so ni ma adwum sɛ me ka sɛ ɔno wafa phone okay die enti na ma wo ba ya ha kanon ko apɛ kyerɛ me die mo na apɛ sɛ de boa wo pɛ sɛ ohu sɛ duabɔ ebenya wo ana apɛ sɛ yɛ mo a wo kwa bɛn so sɛ me ni mo hwɛ bɛ wana me kenkan kyɛw no mo sɛ na ɔka kyerɛ me sɛ nsuo no kunu abɔ ndua nti me pɛ sɛ mo bɔ me na dan dua na asam ade na asam ko okay atie for Saturday no mukɔyie Saturday no me drive no master no frame sɛ ɔde akwa na abedwuma mu na ɔse me ne akwa no nkasa nti me ɔde phone ma akwa no na me nya akwa no nkasa no na akwa no ka kyerɛ me sɛ me membra edwuma mu no ɔnda no dua no na meketen sɛ sɛne edua no wabɔ ma ade ati so wonam bi sɛ no ɔmo sɛ ade ati so a wɔn ntumi aden ɛnda no dua no nti chi sɛ yɛkɔ beebi no nkɔkɔda no edua no saa na mebisi na ɔmo ka kyerɛ me na akwa no ka kyerɛ sɛ saa na meka da minim sɛ megu no ho fin chi sɛ meyɛ dɛ me pata no ansa na akɔda no dua no na meka kyerɛ sɛ megu ho fi sɛ ɔsɛ me maka sɛ wafofo na mse menu John me bie ma no ka kyerɛ sɛ wafo phone me da me ka sɛ ɔmo check phone wɔ hɔ aspa me kan no nti me nka kyerɛ sɛ wafo phone no nti bibia no a me bɛ den me bɛ pataw saa na afi dia ɔka saa na afi na ɔka nti ɛwɔ na me ka kyerɛ ma asɛn sɛ me wɔ yi ase ɛwɔ baabi nti Monday na me nya ho guy ne say ɛnde me dia me kom baabi sɛ untumi mba me dia me kom baabi me mfa ho me kom baabi nti no ɛka te kɔ no nti wɔna me fra ma asɛm ka kyerɛ sɛ ɛnam wo so na mede adwuma no baeɛ adwuma mu hɔ ɛna ɛnya wo so a nka adwuma mu hɔ no memmɛyɛ hwe wɔ hɔ nti sɛsia na asɛm no aba ne nyinaa so gyina wo so nti ɛde problem bebree ɛbɛyɛ den ɛbɛba nti ɔnhwɛ na ɔnyɛ akwa ne nkasa ne yɛnhwɛ ne yɛnkɔda no dua na asɛm no yɛ den ɛmfa no asɛm fa nkɔ na mka saa kyerɛ master na sɛ saa akwa yi nso wɔbɛka saa wɔ master yi phone so ɛma akwalaa ne nso ka saa wabra na master ne te hɔ ɛna krakye korɔ ne nso ka saa master yi nso wɔ amoa monhwɛ adeɛ bi o papa yi ɔde n'adwuma abrɛ wo master korɔ me sɛ meba wɔ adwuma mu na mebrɛ wɔ adwuma a meba bɛhyɛ wo ho bambɔ ase sɛ biribiara si a yɛbɛbɔ master nana Krobea ne workshop hɔ ɛna nipa asomasi baa yɛ a wobɛbɛnya saa hawi enti ɛyɛ wo ho bambɔ ase ɛna nipa ne ba bɛhyɛ na saa akwada a wo ma ne konko ɛma ne sesa kɔtɔn ebetumi wɔ wo fon so aka sɛ so saa de akyerɛ papa yi a sɛbesɛbe sɛ nyɛ ne kwan so nso mompɛ master Krobea ɔde ɔbɔdua no ɔse ɛfrɛ ne sɛ master no nim no bebia ɔba de akyia me
ense bisa mienu bi se oni hwe nso bisa dia me komani we shall say what the neighbor kwa siasem na wo asantema mu kura ne yebodua na wo wabodua ade no se ne papa yi kan ekwan bi so no wo de akohye no ya asem fahye wo de akohye no yenye saa nkedua no nkebenyaw ya asem fahye wotu ba bi didi udidie nipa no hwe ne phone na so ohu a na sa su ni ban we ya ba nipa bi nso so too much onhwehwe na de no ahya ase pai onhwehwe na de no ahya ase pai enti so anhwe ya wobekọ akodi obi achi akọ ka de ensese ye ka na wo wafa ho akọ akonya asem ensemisa obo openi obodua ne se ya nkasa o ka ne se de okay I say me person che say wa fofo ne dia Antonia mankumi asem okay ya oh patch le se wa fa phone ne dia say no ka no oh yeah sure yes wo obo obo say some me se wa fofo ne dia Antonia mankumi wanka se wo se ma fa na me mfa ya wanka de okay I say me se wa fofo ne dia Antonia mankumi nto okay no da no na se ne okura so na so ka se wa fa phone no me kan da me kan se eni se mfa wo se no obo no dia se wo se ma fa phone na me so me ka se wa fa hwehwe ne hwehwe ade na me so o me hwehwe wo ho eno nkyere se me se wa fa endi so ka ne se ya endi dua no eduru ba bi a se ne ya obeka no ntina mpe se wo ka no se ne ya wo ka no no se nya me na mafa na wo se mafa e different from say wo se mafa phone no a apani sana me tin so sana ate no so ka no se e na master no ka say sata na master ni ho no ni ho na master ni ho some ka some master ho na me ho na master na ye da ni ehun se ni fun ayira ni pa oni ho oni ho ye da na asese obi a oni ho ye da na ohun se ni fun ayira akwala no na master na em so ka che nti ono hwehwe na akwala no so hwehwe nti master no tuka na odo koi na osan bai nti master ndi iduabo ni si master n'echi na oni ho okwa no so anche ndi ba 5 minutes kwa na bai ebra ohun se ni phone na ayira na na osan tuka so odin kan efi adwuma mo na otuka koi enti it means say ofresa na kwala no bra no oni adwuma mu ho sa kwala ne hwehwe ne phone ma no ende ho ndem mi hu so fra kwala no so ebra phone ne yira no na mine no adwuma master no ho phone ana no ni ho ai phone tema kwala no hwehwe phone de na master ni ho sa akwala hwehwe phone na master ni ntina aka mene akwala ne boy no nkwa nye mi na obi ani adwuma mu edwuma na lori kwanche mi na omo eye edwuma nti obi ani ho mene na akwala no ene ne sabla na osoba obetuto konku okay agra yeso omo nam kwa mu benti no ma me fancy oba em say ye beti ha na siye aja kwa me aja mami misawi o phone ayira akola ne bae na amane be na de bebo se ya free phone na adum ana se enkompo akola no wanka bibia for phone wanka bibia de mimi woni se akola no hwehwe ka na mitino ohwehwe ade ai se bibia ire na akola no eden ohwehwe nti ohwehwe no na me bi sense aden de na wo pe o se kan na mi na mitim abi ya na mi adpako me hu se de bibia na se na makoya kan so nti na no mi na na akola ni na e free ni nti bibi se de na wo pe na o se na master si ni phone na me ka se phone de eniha wa hwehwe wu nti ka check guy na ogina won ka cho guy na wo ka guy no oba ka no ho ana je wo se obo odua no oba ka na otimi no ho ana hu se wo fa bibi wo fam ho guy na oba no oba fa ka no wa ma ka no na man shop no so no o table bi wo ha aye odi paint na ade na sisi so nti sa time na guy ni gina sa table no e wo bibia odi ni paint na ade esisi no sa time na guy na what side no gina na mo so mti ka ni ma na me basically ba wo hu se crash ne faku phone bia me hu so afo phone hu so afo konko nti o ka se onko bisa na se onko check no me so onko check no sa na me kai okay enti bisa nko e na check nko bisa no nko manka sa me kaza me on bisa dia na me twantro da me kai se kwa check guy no na se o mo ba nti o wi osi na wan san si a
yɛbɛhu deɛ ɔwɛ abrɛ nkuruma no okay mate sɛ ɔnom ɔba deɛ a moma men suspende anaa memputu on hold case na momfa next case mmra ɔpanyini tena ase wɔnom ɔba wate atiefoɔ ne adɔfoɔ ne ade hyeɛ let's put on hold this case yɛsɛ krakye no a ɔno ne kaa n'asɛm no ankasa no krakye ne ɛba na sɛbesɛbe sɛ biribi sɛ yɛsi yɛnhwɛ ne yɛnkɔdane a wo sɛ ɛne ɛkyɛ sɛ wopata me na akye sɛ ɛneɛ wo nso koraa wode agenda bi na maana krakye ei ɛyɛ asɛm o ɛkuro ma deɛ kyɛ sɛ obiara fa kwan bi so ade n'adwene didi o dabi onyanko da tɔ da bi a ɛne wo da na mmom ade a wonhu yɛ mfo ano nka deɛ wonhu yɛ no mfo ano nka nipa bebree anya asɛm saa issue ne saa nsɛnsɛm sɛ yɛ bia nti nipa bebree anya asɛm wopa asɛm adufo de a wobɛnya asɛm adufo de deɛ wonhu yɛ no don't talk the matter you don't see don't talk that matter talk the matter your eye see because check no enko ena bisa no enso nko se bisa na onim bibia eye bisa na wo bisa no na mom check no what you say nioma bi obabi enti wo de krache no omra na we nya yi hwe so sesa okonko bia ne se wo sesa okonko a ya tam wasika mu a ye de wo bai asɛm bi wɔ hɔ nso ɛnyɛ duabɔ ɛbaa yɛ kura ɛhɔ na amazin hɔ na wɔ ho asan kyerɛ sɛ nipa na ɔsɛ na de ayera koraa no nipa na sɛ wahu sɛ wɔde amu obi enti nka wo ho asan wɔ hɔ a enti nka hɔ na ada ne dua no memfiri hɔ dua bi wɔ hɔ no ma yɛmmɔ adɔfoɔ ɛne ɛte saa deɛ a moma menkamfo Volta Drill Limited ɛna wie yi mfama mo na Volta Drill for kyerɛ sɛ adeɛ bi da wɔn mo akoma pono so ɛne sɛ wa wutie me na awia yi ubenya ensu papa na wanom ɛwɔ wo nsu fie ɔmo akoma so adeɛ kɛseɛ baako dodo sɛ wadwuma mu hɔ ensuo ho a ayɛ den no akɔ atwe nsu ubenya nsuo na a supply adwuma mu hɔ sɛ wo nso ebia woyɛ sache water ene bottle water ubenya nsu papa atwe free asase na yase hɔ na wode asom ɔmanfo na wankɔnum nsu ankɔfa hawo ɛbɛm wanya more customers sɛ wate ase ɛnunti ɛna ama Volta Drill for ɛka ne tie ɛde akyerɛ adasa ɛne ɔmanfo sɛ wo pɛ wɔne a akra mfidie afiri amanɔne ɛde aba Ghana ha na wɔnom de tu nsu a ɛyɛ wɔnom a adɔfo 1 ɔmo de mfidi papa ɛna aba Ghana 2 ɔnom wɔ endimdifoɔ ya odi nkan ba bɛyɛ assessment of your place na ya betu nsuo no atu ne kama ɛde ama wo Volta Drill Limited enti frɛ yɛn ne emra metu nsu papa emfama wo wakɔfa nkwankyɛnfoɔ bi nkwankyɛnfoɔ no ebi nim fidie bia yɛde yɛ adwuma no ebi nim die bia amoma betu ma hawo nko na wonsuo ni namu frɛ yɛn ne yemesiesie saa nsuo no ya nkwankyɛn ni betu ma wa enya adwuma no yemesiesie de pompo ndam yɛde bi betu ma wo ɛna de pompo asɛe yebesiesie ne kama enso de ama wo sɛ kura de wɔnom wahwɛ ahunu sɛ yenuanom bi nso wɔ pepa so wɔn yɛ adwuma nso wɔn nim fidie enti sɛ wo a wutie me wo wɔ pepa nanso unie fidie a yɛde tu nsuo no wɔn se machine yɛ fɛ ne rig saa rig no ɛne yɛde tu boho no sɛ wo pɛsɛ wɔn boa wo ɛma wunya bia ɛno nso wo bɛfrɛ Volta Drill for na wɔnom aboa wo ama wo nso watumi anya adwuma wɔn dwena adasa ho wate ase adwuma ne dɔɔso omo dwena adasa ho ti wo nso betumi aye adwuma pa na wo pesa rig machine ni bia onne Volta Drill Limited for so enkasa omo number ne hia wa wo pensu atu ana wo pesa rig machine ibie no frɛ Volta for number no eye 0244
299 520 0244 299 520 and 0266 43 2210. So wo fresh ahoma we ya Volta Real Limited for bejoso one wo bekasa na dia wonti ase no wachiri mu nso e dia mawo akwa abawura yeja ohote say nyankopon do me hoye ohoye awura we dia se minim nanim adan die bio kotena se na mi tena ho se minim wanim meboa patwani nyaw na ufri so bolo ba ha no patwani minim wanim na di mpo de sempo Lydia Mensa ampa makao what the boy bi na ba ha patwani meboa dia woni na wo no patwani so ono so betena ba bia na ja kwa ametie boy ne ya friend say san bo ni din bio set kujo na so te hin fampo odium set kujo no odium angoma so na da wo san te ye da bio se sa case ne dia mo aka awie ama sisi a bibia ye okay nana we ye second one we ye second one and so ye enkwala mienu e papa what was say 3 oni me ma say na wo 3 2 ya mo nyunso ngu ba bi fa ko hate na mo me ye bre patwanya mia nya wa na ye mia Ewura enya wa na ye mia hello enya wa eye mia patwanya wa enya me nso anti eye hwanya first one minute away no dabi me say eye hwanya senya wa na nya mia eye hwanya Lydia Krobea eye hwanya okay before eya emamon fa onfom so a wa ye nkohye obi eye wa se ba ye sisi enkura miensa ba ku die gina sa kwa na odi nka de ne ba set kujo no no ne de na akosi sai sama ka wie se krache no won hwe ne ma akosi sai wo ko ye wa send this card bi di ama o de ko ba ma ni send this ene ya no se sia o eno oye dey sia ono kro ne meku wo mo ba ha ko ye no no send bi ama o dabi sia no de na si ye ntima o send this ka no wa nana oba ye no nse story ni emienu aya de edi kan de ba ye no ye ne abrante ne tenase eye nhihye bi ma no ama ye so obedi so ti siesie no wasumdue mu after a free program no so no ama ye hye bre bi se o de sika bi bebre aba ye no de ye adwuma no atumi de support ni bi na okwa on send sika emfama Lydia se ne be ya obetumi anya bi de ahwe nkwala no ono ne na wo sei ono ne na wo baako ono ne bapanyi ne papa Lydia iba panyini e papa no na ye dey enti yakoye no emu baako kra ni ho a odi so nti lady frame me na o kire mu chana ka say o de on twen na bosome na ye hye ye na o ka no enso ene obeduru wie ye no ana me friend na busa ne say opanyi set kujo enkomo na ye ni odi ye no akosi sen o se woni awura ya kasa ama ka kire se o jisika bi woni master ho nyankopon ya adom a adwumre ni saka obesende ni sika ndema no na me say eno ne da ne ba bi na emom enkwala na didie nu mu no eno na kwa kudu akwala nyankwala akwala da didie nu akosi sen eno o say enye no eno no ye ntumi nchechire no ema ne ma na me say okay di ye be kan ye ni nyina ye kan no wasumdue kwan so say na wo pene dia emra wo man mu nti ye be fa mra kwan so na de ye kan ye ni nyina na ye hu say enkwala ni nti ya akwada ni nti akwada one na wo ba ko pe akwada ni nti ye tete ne ma so e be ye simple de amamu a asumdue be ba no on pe ne sa de a e be mamra ne wadi nti won hwe ye nim ne na o say wate nti wo gina so no o say han de o ma o ba bi ye adwuma papa de o nsi ha bi na me say ye be hwe be ma nti won de won twen na me say ye wie ya ne say enti abura eye no ofre o frame na no ne meku ofre sasai won wo ko sasai mi ni pa bonini sasai say ono na frame ono na ka che me say oniska sisia
nti de nti na me so ade na am say o baby asem ne ba ye frame me bisa me say wa send me scan am si da bi nti won send this scan de nti na wo say me gitum so wa send me scan ene nyakopon betua me kapa me me nipa boni ni an sika na ye kan say ontua no ontua sa say ye wa send bi ama wa send me 900 o ne kasa wie ya na o send ma o semfo kambe kasa kwase anso ma nyanka odi ofu be ka ho ana da bi me si ma nyanka unze nsem bi wo ho no asebe ye nkwase asem sebe hwe wo wuni bi ohia ni stop proud ebi ni wa ye de kasa de ne kasa said kujo mempe mebufuo na wo pe mebufuo a me mebufuo etan e ba wo so a if you see my rough time ti one day was sending 9 million cc a patron onyu songu ba bi baako oti won hu ya ma hi sese ya wo de ti won ho Krobea say there be sad dem say gas no me yanse kire wo mo nka no kra mfa kire wo mo show enkwada ne bi wo ho no mo a wonum siso na agbo wonum kyem so a wonum ntie wo de hwe wo pa ye musa no sa said kudo ye on ne wo ne ba panyini no ye musa na se ekwan ye fa so a boy ne fa so nyem wo no ye musa no wo ba kire wa behu no na hu se ne etu ne fo anu wo mfa ye bone kyem so anu wo mfa enti obenyini duru ba bia ohu se krachi we wo mwa me no wote ne ho no okofa afoforo no wa mo ne ho ban na ho so foin ono da so ne wo ho ana no so agya show ge yo tiwe wono so ne ho fefefe wu enti be ma foforo sen be fawo na usan ne be ma foforo na san wo bie ma na ohu ehi bie yemie ohu ehi bie yemie abaya fefefe wan hwe a sebe wo be sui ha no asui ha wo beti wani na bia ukure num nsia nso awro so nko no bia nso nko enti o de minu aba no anka ne me show papa wo ka me show ya mon sui baby baako to de bia mon so mrantie no mudua bu bi mon so monye mon na mo ma ne sui ha no asui bebre enzio or fried rice or they take me home wow anti o san no money na o ntia ya na bebre no I guess no agenda. Okay, enti say said kujo case no anopa ya so ya bema na ada na jataba frɛ wa o ka kire nse wunsi ado se wa hu ka be hu ade ya ntere wi ase nye sa eto da bi amonso munsusu ni mo ho fa achi wate abaya ya watimanu ya tiefo nya abaya aketo wu ne ho efe 1 2 wo hwɛ nneom akoda ni kuta pa anya nneom aketo man hwe ya asade we no boys ne de omo pe boys penhwe boys ne penhwe obehwew na akofa asem na de abrɛw foforo na ode na ba no no nso ni di de say Steven unsa me kan no kre ne se won unsa oto wo nsresre sere enyinya wanim ye kan no kre ne kyerɛ ma mo ma no kre no nsati mu free ka me kan ye no wa ma wanim kra ye sere more because I've told you the truth me dia to ani ase ama wo your friend is Steven there ahiagba said kujo ye die ni o ye 50-50 die 50 o ya na am say pono sese ena Steven there o ya nani Steven ahiagba ono so ye die ni o ya nani said kujo ya ngona fa bono fa ena Stevie ahiagba de on de wo ye fo agunani wo ye de ni me agunani wo ya agunani patani anti ujai bono fa anguna fa no o ko fa fo anguna okay ma ye hwe de fo anguna nso de aye no e de enti na ade fo anguna Steven ahiagba de enti na ade na ba ha kire wasemu na mintie shasi o ba bia Steven kujoja usi ye no ono nso be fa auto aso no shasi free ho yenko because mi wie SHS no na ze sata monest said kujo ejai on me wo akra na menini jai okay nti woni said kujo jai ye no shasi free ho menini jai ye no me betwa SS so okay nti mi wie SHS na me ba me ma me ho na me be hu Steven by Steven kwa na menini na ekɔ school no ye
me schoolmate primary nti me ba me ma me ho na me behu no ana me ne fa adamfo nti enum ho na obese me pe 2017 nti me ne tonight 2018 na me ne wo first one nti me ne kotena o kotena de nchen ai oye o ho ade ana nya se me kotena de nchen kra ye kaska bom na ekọ pe dan not ne busu afie nti e ba ne sai kaska bom na ekọ pe dan okay ana nti menyem ye nti na ma me kotena ne nchen na nka me ne enti na edan ba ko mu no bi ate ne baby ti onyem ye na ne kaska bom ani ekọ pe dan okay nti eba ne sara me ne tena wa me wo akra ni wi ase na ase ntokwan kitinkiti bi nti me yese medical awo baako ena me ni be manager na me se ne onu so abetena ma nti me mpese me kom ma me o se me kom ma me ho a e bia na mansa amba bium nso me mpe ne sase bia me wa ha nti ma me ko ma me ho mum e wo kunta ase ena me ko tena ho nti me ka se me se saa time na akra no 9 months or 10 months mu baako ana me call ne maame ho nti me kwatena ho check kakra na nti na edwuma na o maame ye na me suso ni mu nkakra because na me pese me sa akọ me maame ho nti kontansi kurumpe dwunase kontansi dwunase Steven Ahiagba ne maame oda so wo ho ye oda so te wo ye ade no ye de adwuma omo esi na maame ne ye de adwuma maame no ochi banchi akekuru enti na onem oboa maame no me de kwachi ma ochi na maji bi de kwachi mama no odi akrakuru ne kwachi ma ne maame de sai bo ne maame din ni di am ni ma ye de fe ne ya mama ote kontansi dwunase ochi akrakuru sandboard ne kura ye hu no okay enti e kwatena ho ne ye de me kwatena ho no na onu ko yo bia na onko ne maame ho ba me ko ho sa ne ma ne ba ho nti no okwa edwuma na opon e ho na oba na bebia e kwete no kro nko obi nti ma ne betena tena wo ka eche kakra ba na me ba panyin so ka nwo me de ne ko obi nti ye ko na akra ne be yare se malaria be chi no nti na am se sikana mo de ma me dia to edwa ma na emba amu like obi am peso be ma mi ska dia to edwa man because omu hu ne se nyo mo ba no nti me didi musa na ase still akwane yare na kwa na ekoso na me free on ebe sene ko ebi ana yete no nti still ase na yare no enye na me ene me ba me ma me ho nti me ba ho na mbe hu se me sanyem second born nti wuti said Steven Ahiagba ne maame nchen ewo kontanse dwunase no na oba na obebo pachane nti ho na obebo nyemo second wine no pachane ti uba o maame ho na hu se wanyem to aso satam na o first born ne wo say one no first born no no ko 2 years no grow 1 year me fancy 1.5 okay no nya 2 years and wo hu se wasa anyem wo ko maame ona nko aye wadwen se nka ne boy ne ntina bio enu nti kra na man ko ne ho no because nka me ko pa de ya nka me ba bio because na de oye no na no edi okay nti na wa be hu se onyem nti mi hu se menyem no ana even kra ko na me ko na me nua pani kra be ware that time no krampo no so kan bi nti kra na me ko ye ene me ba ne yare nyina be bom na me de ko ye nti me ko ye sa no a me be hu se menyem no oba ho ana even kra me anti mu te se me ne wo ho no omo frɛ no omo ka che ne master se ne master nkan train so ombra ana master ne be ka che no ba no onko ana me se ade no so osuro ana me so usuro se so we nye bia okwa ase mo be bisa se ya te se ni se nti ebi ya na so aka de ho usuro se nti me bet na me ma me ho na ofra me se me sambra na me mba no ene ma oba no besen ko mi anti mo nti me so e ba ne sa na ofra me se wa ba anti mi anti mo ofra me so manko because de na menene tina na se de o se ye no na me fe so hu se ade na menene tina de se de o se ye na ye me ya so na wanyem second wine nso okay nti enu mo na me sister nso de wedding ya me de e ba me de bai nti e che yansa na me se metina me ma me ho ama me akran me nyinsa nya be 6 months ansa na me se go back to
ne ho na me sha ase se me kokko hospital nti me free me ma me ho ne call ho no tena ho kakra na afi de na wo ye na me ma me call ne ma me ho no asa sha ase nto kwa ngiti ase me nya ase bia ne obedidi matema na nkrofo mu ere mu ho nyina ba betwe sha no mo hweye na ade be san obenum sasa chese ana mka chese de ho ye na nye ibi nsa na onum kra wa na wu pra ho we be like obetimi ayare be ye obese o nti jai but still no fi mente me nyum ni na me fa me plans say still me wo na say de ho ye na no ya me kwa me ba biom nti still oye san ama me ko wo ye me wo ye no na ye mi say akra na yesi 3 days me fa le mbra check up nti me de no kwa na mo si wa ye yelo nya jaundice nti ama mo je ne to kakra nti me kwa no kwa mambo ame ho because minim say me kwa asaba minim say me kwa me say be fi but that very day na no mo je akra ne to say e wo so mo je ne to be week bi na say de wa say aye yelo na omu treat ni maneko na am see you nti me friend ka kire no so bia ska on send you ska kaka na say ska na mba nti lab akra ne be you den omu ana omu so omu hospital obi no omu na mo treat ase ska nyina mame omu yi akra no be on 1.5 na say 110 o say when tiao doctor ni na o share akra no onu ane tiai o e be man tie ba nsa no me doctor na minim ni senim Raymond na mo de fe na hospital na ma metie nti me be fie na me de akra no me di sa ni din ma akra no o se me mama me de me boy din atuni pa and so no onu ne tua hospital bill no onu na hwa akra no ase tua bill nti no ye adwuma wa he hospital pramso se order so wo ho Raymond o ye doctor wo ho yankopon nhira wo nkra ho no so da so wo ho dia yankopon nhira no uni ho kra ba bi a wo bi yankopon nhira wo okay enti udi ni din tu akra na ye den o se me de me boy din ato nti still ntokwa sa de na o ye na onya na dwesu eja dede me so no me obi aya na meka se me fere ade kakra o nti so ye dede sa na se nkofo be gu o sa na makɔhye dem because aya na me pese almost ti bibi ipsisi ebe wa bedru no bi e ba be hwe oni ade nti me ba ne sa na me so makɔhye dem na matupu ni nti aba ne sa na ono otimi yesa ade be sa 12 na ya da no abeso tv obebie volume na manesi obebie pono na to chese nyema basa nti mi so yesa na me da wodi mi mfi no akobo aba oto nsa ne beto dem nti no oba be da no ano nti obe no midnight no be no wa finyi na egu dem ho nti at least na ma na sete na ba be ye ya nti me hwe ya me twan ya akranya be 3 months no okwa edwuma ma ma nkra no kra ma nka hwe anchen nti okwa edwuma ana obefi na me pake me nyama na oso ade na me so me kwa ma me ho aba nti ho mi anti number ana oje me phone so mi fa mi anti na ma me de ma no ana oso onye me hwe me ma pake me nyama so me kwa me ma na mi anti je phone no me kasa na me so anti me saba na me ka che mi anti se me kwa ya de me saba but na me na ma fa me wa adwen se me kwa me ba bio na me mpene sa ade but na de oye na unjan no in fact na asa abebro me so me pese met na sa ne na awu sa na afede e be ba be wie na ebia na ma benya pressure na mewu okay enti wo ko ma me ho enti me ko me ma me ho e na ye dey na me ma me ho for some time enti me ko ye no na me frɛ no ana na ho no so otimi ba be ho no because e ho na na ye wo dada me say me friend say bia o ma scanning ade because akra no 3 months mi nka se me ko ye adwuma e bia won say ni scan no asend 40 cedis ne beba bi say bia 1 month time ne ade nti eno so na me ma me na e na to da obo me kakra sana akra nya 5 months na me benya adwuma nti me benya adwuma no na me de akra ne ma me peni na o se me fa akra ne ma na me de ne ma nti ona na ehwe no nti me ko adwuma na me pon na me ba na ma beje no sana na me ye ne kakra sana nti 2022 I'm say di Mother's Day ni wie no ni 2 days ana mi ma mi peni ni akra no ko edwuma e ba ne sa na onya 1 year ni some months kakra na mi jane ma no
nti na oba sorry de ode ne ba nti ya na me hunu na se tora me call mo ho o call mo ho me call mo ho ni ade sa nti ana bibia na me ma me peni ni so na distance enshada o de ye tobo sei wakọ o ma me ho o kwa o ma me ho no sansan wachi ko boy ni obie ma na ma nko biom enti e kire se oni na gya no ono nso amfa cha o pa bia ma se bi o be pa cha o se sansan wachi na bra ne metna meboa wa anye sa okay enti sei ye o mani mienu no one Steven Ahiagba ema no panyini ne wo sei obenya 6 years march we e na ketwa ne wo sei ono so 5 years obenya 5 August enti sei DNT e na wo de wo mani ma e papa ba on shell mo waso wan shell mo kra dachi bia o se akora bi eni ho de ni sabe nkum kire ni papa krom kwan nti wan shell mo kra dachi bi o mo ba be hwehwe no okay nti no on shell mo say omu be didi omu be yare mu be ko school emu bi eni ho a oye enu nyi na me ya na me ye nti na me de na ba Oma uska se fa hwe ne ma na edi sei. Ache. Se minim cha na edi sei. I make say last year be July mu ho na o send be 50 cedis 100 cedis. E ma omo. Eno kra no anu na bi mba bi. Eno nso kra na o send is scan na achepa, o send is achepa nsa no. O be send is 100 cedis no se 50. O frɛ na ade en wo ka. Me frɛ na me ba. Me se news ka. Me senti afide nti eba ne sana so ka so be se niska ne ma na me frɛ no mfa biom. O ye adwuma bɛn. O ye mesin we. Steven Ahiagba no. O te hen. O te araga. Sisi ye. Sisi. O te araga. But adwuma no ye ni se to da ya na omututu kwan. Mo ma me hwɛ ni photo. Steven Ahiagba no. Mo ma me hu ni photo. Atiefo on asema na me ka kire wura yi sema on asem emfom so e wo ho e wodi pa ho nanso wa nhwe ne oma bi ya saa ne oma no ebedi wani mu ama wa ye mfom so ato aso saa de wei minua no ma mo nhye ne nso emema ye de ye pe mimiti wei me pe Krobea nso penhwe me penhwe na mom wo ba no e na unim se ba bi e kɔ no omani mu ayeden ma wododo enti moma ho bambo no ehia mo ensen yen mema no Ghana ha betumi aka ne point blank without missing words say mema mom epe ahobambo se ye bo ma ahoban esne ma e ma na ankasa de make esembo am nkasa mboa be ma ne oba be kwa akohia owia ono abeso ge ne nsa na ko pharmacy no akwa akoto aduro di ama sa de boys me boa am nkasa mboa nyam na mo ye ba ye kasa bi aga ne kura no wo nasi bi usua wade e secondary school ni JHS fo nyina de omo ho agim omo usua o made ye mkoko hu ade bi na anu yi menka we dia menka meka ni sei na akai bi o jataba mi wi akai be mkoko hu ade bi menka no afidie yi so obewie no aso akwada ne nsa na odni gina pharmacy wo kwa akoto aduru e de ama no sambo amonka ema wo ma atumi fato wo mo ho se ye ne aye boye wo ho ban kakra hwe ye nhia ba ma afi mai na wa start ne wo cho ubenya hawo we nko be pa ni 2017 month be na anisia onisia month be October ni mo October 2018 no onyem 2018 onyem month be January 12 2018 January me March 2019 March 29 and yes wonyem 2017 na me 2019 ti obenyem wo 18 ni mu e na ade ko wo 19 okay enti mo nchake mame enti wonyem 2017 mu 2018 June mu ho
dwumu ho ba no na anyemo oh enso ohia ne 17 October mu sa tam na nse nka anyema boy no mo pre mo honyem too much na open ne broso de ne ka o ma wonyema no me pato minim ne dada anti minim se unim ne dada me unim ne enra no but minim se ne attitude sana otie me pese me hu se de ne ma eba ma wonyema no what ya say so say nyinsan de ye choice meboa opa na anyem aye se kuro mu pese oba abrewa na oba abrewa o pese oba akokora na oba akokora enti wo choice ne de ne ka o say nyema ahiagba menene ohu enti me pese me hu se de ne ba ye say nyema no usi wadwe pi se bi a me done dodo ana we de me pese me nyema no no ware me de hia. Okay, me ana my imagine say me san enkofa be ma foforo bi abium. Me ni na ne betena sa antino. Nti wo nyi mama no aware wo nye sa. Sasa atam no onware wo. Ena wa anware wo nso. Nti wo ye wadwen se nka wo nyi mama no aware wo. Se be ya wo nkofa be ma foforo bi abio. Meboa. Meboa. Ebe kan sa. Nti wonyem because of our yenti. Na de Krobea wo so onyemoi because of our renti saa de no eya na yemfomso me nyema ma no aware me mpesa me fa ba ma bia bio de said kudo de be ye minti e na krachi we nyemo no okotena ne maame ho no onya freedom wo no ne dem ho nti ye otumi kɔ ne maame ho no aye ne ho Christian chewa wasesa no asa akobo e ho ne konyem ne second wine na ode ba ne maame ho no oba be hu so onyem no manyim ma be ma because say opeso ware wunti emfa pressure nyim ma be ma da se ne wunim be ma nra menya wadwe so wote saadne nipadua nkasa no yenye yenyina biakro yesesa brebia Dr. Mangwa akwa be bro ya jao na umpom te say otwedu ampo nyankopon adawroma ene mo mpai boy ho odin pa de nyankopon ase over the weekends obi free US na oka kire me se fidie ya so no te wonka nokore pa ema oni wudi enkita ho because oka kire me se waka kire wo se obefre me abo wabaso de akire be nokore pa nokore enti o hyase na say wow ensamo na wura ne ka de no onamu e wo US mu no na sebe ano den nokore sebe mintumi nkane ha wo afidie so enei nyankopon ya da romenti wade ne ho enti wo ka kire me se na Krobea we de me serew ma hu se Dr. Badwada ene oba ka kire ne sebe da ase enti awura ne se oda wase doctor ni asedane ni abadi dia mo twidi ampo nyankopon because nyankopon na saya de ni ade hu skedi sure na anya de do yare no braso akron se na wo ka nipadua no adwene ne de te se wo chiu sima prekopetimi ye ke na asesen firi bia ya na ewo nti ye mema no so de bia me kase mema de eni enim yesu be ma bia nu yonko be ma su sure ba oba so nu yonko ba su onse oba de be ma ntimi hu oba su ba nyina nsitire ba no yonko ba de ohu oba bi kura kase otimi hu esu owo nu mu sa na be ma so yenso ye de ye tie na kakra me so metumi nu aba efu ne se enya ade aba nyina onfa nse wonya nipa sure onse akura me nu aba ba ko bi wo ko tesi se wo tie me osi su no uswa be 14 years na obi ne nenim ye satam na ye kurase ni kuma se amame fo be so wonsa se ekoye bibie ye kwa akoye egu ni ade omo kan wo ye eno akora ne ba bepum ne wow se ni ba na produce no ba no yo ba wa no bim onse se nke koye kuma se na nke bia amame ne se me ba ni so antimi kwa akoye egu a nke na wa nya bim ba kun su si kote ne ga no mkoye ma no ena affect na ma ne kasa kora anya adwuma nsa anwo bim wow nti eduru ba bi na we nyina si a yemfa nsa anya baba wo hu se wonya nipa wonfa nkora anya na ro kekere no nkase bia odi aba fidie su de o right so de ba won kase bia be ma ne se won hwe nkora nti won su gya nkora na jeje mu da bi ko ma tan de wo be se
nufusuo ne dia na mo na se ade die ba o ma na yedai papa oh we say obone ho so wa ma ho so ankwada ne besu ahaw nti wa na abekọ obone ho so pa be man so itunufu se ejade wo on the agro no odi doctor agro no odi akra trasi na ye bede ye tiefo ase madam ahwefo nso ase omo da ase na me chia me nipa ba ko pe na wo mazi na me de nchia ma na wie wa bien ku ha wo ti good na akra me si no pay me yonko bi frɛ me no a wo se ne si okutu na na ma me frɛ nse hwɛ obi akutu ni de obo amaya wo a ya de dance si enti me nkutu no se wo na se me nso me yonko doctor wo de me nkohwɛ na bi wa na yitinchira yire si wo nkutu obe na me fa vichirom ko tete edu na me fa count mfa ginam o se doctor be 5 days me na ne se de mesi ada no wow enti se mu tia bibi duro ya adwuma wo wo kan se ado no nso tusin gisika no so beka se bia wo se na adwuma da bi ye nsa adwuma esi tuo no ya ye tuo no obi wo ko tu wie tim ko jan tipaye ba ko ka se obi nso adwuma kese pa no ya se kokotu na ahonto ba awurade fia we kura me nka makaka kan ho asem da me nka na ya de nkitinkiti se ndi ya na ye faranse bonus so obi aba wa asabla na asa asram ni modi kura da ni nyina nuro no kura sa nuro no kura times to bi wo kura ye de chiche enso kaka wo kaka eneka ene ye fon keka ade mienso ya pa sa kaka fo no titru kaka ya wonsa anadwo na nipa nyina ada no sa anadwo na wo kaka no so be ye oyam ji jim enso ba urade fia ni nyina e bonus wow ya tena si akora na me kasa na me kasa na me kasa kire me kira kwan se me ni ba bia wo kro no mbosi red park ho na mbutu amedim dwuma dr mankwa na wie wa bia wonte me nkada no we die wa obese natural doctor na kasa yi uba urade fia ba center be mo bibiduro krogen ya enfrafra bia anim ho na bonsa me si ni padua ba bia tokro da bia no eduro wura na nye tokro nko ne ade aduro nso fam ye wa aduro aye no aye di ye wo de didi nam ye wo de aduro bi wa ye se fa kan wo ho tafre ye wo de tafre ye wo de srasra ye wo de tete ye wo de tua ye wo de sa ye wo de hwia ye wo de atwe enro ne adwuma bebre na wi asa wo de dware ena mama mfo dwa nansa ya bia sa si last week obi adware ama spirit appear free them life wo kan so obi tinche obeka sa bia wo ka wo dwo wanu na bisa ya dance ya ba ne ka se ba be kan ha ende enwu hia da bia amsi lumba so nim ya me hwene jansem kansa me kan enwu hia ba sa wo tiem na wo tiem na wiei na sa wo tiem na sa wo ti ade akorankora adansi dia bana no odin na metimi akas metimi dim insesi mi bu se ti ade aduro de ese me kan de obakora de ento bet usika de ma me ankwa abla beji wa de because obi a magi ti ade aduro me kan se doctor me kwaye oti ade aduro me ho antome e mbi ndi onsanya kase peda nyankopon ase na wura ba me se wunyi su wie na ho ato ampo doctor half kura nuru ti ade 12 years eko utie ma ye den utiwa o de me sisi afa number no wunya number na wawie number de achede o de da your friends beto da ananua bi hu dodo no anase obi empom anase wo de wa nkasa bibi kire wo so ade frɛ doctor waso da ye bi kra won tiase o frɛ ya adanase obi frɛ won se me ba se wo so da no makonya accident me ba na su wo school mu sa amani suo na oh famugu nsam amu de waso da obi otiem bia de waso da ne da ye na ehu a kan ye se kokko yima bola wo de na bola no ho aye den entu de famu fagu nsam kogina ho bompa ka kire wurare se bia me so da wo buo na na mawuo sa wo wuo na minipa bi na wuo sa wo wuo mi yigu mu yin so mi tugu na abo abedi bia owuo no nkwa abo no so wo de ba bia de bagunu pa kokko fa ohwe sa ponchi ona asa akọ no bedi ase ye owu ampa bokọ na ka abo no oda ho enti se wutie na wutie ye dia awurade fia ba center doctor enamidim number yi tudwa me sori afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 ana 0549 20 2066 akra ese omutia me se mfidie enso ya de bia bigu ho sure na da bi oba na obi ba me ho amdi ka heda meni pakro ne kasa me so yade ni yade me kan nyina a kire me se ko ya hwehwemu no ko ya hwehwemu boss doctor de o kan nyina papa na me se ya ne mpanimfo no tumi ni ahwo nyankopon di kan de cheye e bia me se tetefo no nim nyankopon sene na ye na mai ko de tro bi ade da obi mfa do yonko so ho tetefo na yusuo sika firi to bakwa ba be fa wo twa waduane a oba ya na obeka ya me ba no wafo mo mi twa wo board ye ni matebi magya ubi won fa ni nyina wo twa board ye no wate
bi no agya obi no de wode nwura bi akata so se mede agu ne ba kora fo no obekoma kotwa aduan kasa me benti makofa ne kwa oba waka che pokua manema ntimi ankɔ no ho afuo no mu na meba ya musa nsia do na abode bi so na efe mitwa bi mapan bi de aka yede ato kofa nim nyankopɔn sene na ene nipa nim so ɔkɔ asɔre we nso kɔ asɔre de bɔne di no de bɛkyɛ no ɔmfa nkyɛw because ene wo kɔ baabi nipa bi tu ana mo kɔ a enyi wadwen sɛ ohun sɛ bible hye no boto mo kɔ asɔre no oya no mfonso de bɛkyɛ da bi da enti sɛ wo tie awurade fie ba center ye de aduro kroje ne ye sɛ wo tie na wo tie ma ye posan haba de san yarwa kɛse ene de nuo foforo aba wo de so wo kidney problem wo yam ade intestine bi bia de se bi ho atechima de ye ka kire so we nu wanya se ye me hokra na aba na akọ ba bi ne se wanya we na se nipa na antimi ahwew na se kokowu a wo de ote doctor mankwa anka adaka amokoto sika no wo de fa koto nam na we na bra awurade fie ba center e ba mu adura ma ho atọ enti se wo tie mi na se na awie wo tie mi se wo de wo se wo ho na se wo sabi wo so kranko na bia me kam fra na air condition bra awurade fie ba gibi na nom odi o tie mu di wase enka bi wo no mu ntimi ma nipa ntimi ne nkasa obu wase me de mpampa na gimanu ma ma ntimi ne me yire kura ni nkomo o kasa afoforo no mu yi wo manu to nkyɛn sa fon bra ba gi aduro no waso no bi ya wo de so wo de ehwia ho wo ba gi a de ehwia na se wani ya wo ya obu wase mani so ami kusukusu obu wase mani so twa nkyene na ni na ye kokokokoko ohwefoma na ni so wo no obu wase wo ntimi nhwɛ kane a wo hwɛ no wo hwɛ ayisi ana etu abom ohwɛ light na rombo bi atwa wo so wase mani ni so afita sa fo na wiei Dr. Mankwa awurade fie ba center doctor awurade akwa me kasa kiro se tutunu ka bla awurade fie na bla baji adu papa ni bi na wisu aduro no obu wa bebo se doctor mi su asem de beso mani wo de owusura de bla wo de anum ho ya wo de fie ani ase kra ka wo de aduro mfo ani ase na yi wani so adwuma mpo pede hen enti awia mi sad number na etudwa me so de afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 sa kwada adan no sa ma bi ba no say doctor me yire yare da fie na bebi odan nye me pese odi kama mfese nyam de koma no na opaje no ma me de waba na me sa me ru adan no kofa aduru ba na me de wo ye gutu kwa me so kwa fa gu nso fuma no nware odi dware ade che na nyiri ndi na chi o say doctor aduru ba na me say aduru no nyeni nyina na ye posa wo aduru bo ye sikurasi wodada ebi wa ya che ne moto nso de me say aduru moto de enti ukotu so bi wo didi kura bonse na aduan no de moto agu akanfra wotenwa baka se we enusam da bi wo papom den o na me kai bra na esusa be na ba ma wafrim se eduru anwumre ni awo fufu awi a ye didie no me ye de meto no enti wo sabi no de agune na aduan ne mu no afrɛ me asante me se nana wo be kɔ no asamoto no de agum o se kafra ne di odi aduro no enya bɔne o waka se obi wo be fa ho be nu bonse o se me de me kwa so me mo da bi e aduro na ye di aduro gu ni padua mu nya den na da bia me ka se kidney ade se wona aduro ho a oba se bia ma me ba to so miensa ma de preka se miensa na aba me di ade be ka ho me chi me ne moto me tete wo mfim hanam di bia asam on pese bi be ye wa ana bia yokra pese ye tu ase a ye wi ana mo akogina nsutiri nso bia akoyi bo baako na de ato moto no mu na de afraje no wamene na wo si wo mfe bo na no ma bi wo ho atete da wo ho wo si bo no wo mfe wo si bo bi da ne yam ne korɛ ba peso ba awurade fi na peso hu bia ye bi wo ho ba wo kan se obo be fa nse hu be ne hu da bi because obi kan se bi wo se ntroma kwase bi nyede ntwene aduane ede so yo bo ase bro no de aduane ede enti wo apese da bia nya atididi na we se wa panta mu de wo de awurade fi ba center eno ma bi wo ha ye ntimi nkan kata so ba so pinche nsu a na ate se koto ye dai e bo wa dia brawradi fi ba center ya mo no kan mu kan se ma ye abibiduro ba ko se ma ye ne powder se da wa no ba we die ye mfa nwu kube nsuom ne ye nsanwe ye de nam na edie okay nya chinchinga di bom na wudi na na so ba mam ye opepepepe ana adon so na obu okoto to chima ne nsu fita bi firimu ba obu wasem ba mam hyehyeme ne ba ma na no ye pori saa wo ma baba so aye wo mu do oba bra be di aduro ni bi
yɛbɛma bi na de wi nam na wi a kyire kura no me si bonus o mi se obɛma no emu bɛyɛ din wɔ abaka sɛ emu bunsu na mu na emu mu na bla bɛgye aduro nya sɛ bi agorɔ piao akora do pe bia next week me bro na de akɔwe na abibiduro yɛ adwuma akɔwe nam yɛsɛ fresh awurade fie edi aduro ya be di aduro nya bɔne o ɛyɛ haba na mayam ɛna me se ndie wo nkɔnom wonya hwɛ wo de bedi nam wodi nam ni bom na wo wodi bom na wo na de wo wie na ba ma na mu hihyu no mu ayɛ pare wo mu prostate wo mu tum nka sɛ wo sɛ ho nyina sɛ ho yɛ sɛ no bo bi so anyi ya wodi abla ba gibi good na fa ko di ebe kwa ma wasa nya bonus wa ka dinam wo be di nam adinam ya friend adinam that's aduro na friend adinam bra ba gibi na di good enti wo tie me am ba be sore sam fam ho nam fam ye ho adwuma ensamra last year be ma di amanfo abro last week rum frefrem sa say doctor afi wo de wan ka for 1 year wa mo ho dawro na so mo mfa nche me enso bi wo ho good enti wo mom nim do ma ba gibi dware enti so onipa bi wa amono ne de on tim na so so bi enya ba gi samra bi ebi na obi fra odi ho adanse no ye won samra di dware na yar bɔne e fifiri ho kɔ bra wura di fie umpo na apɛde yɛn wo obi bu kwase osika akodu obi hɔ wanya court case fabra what to asase yɛse agi fabra na na de yɛ ni na eguso ayɛ yo yan sisem na emom spirituality na yɛsɛ formula no oduru ba bi daada no kakra enti eduru ba ka se agya ato na se foforo bi asa ba design bi aba yɛ ba dada ni nyina ahode yɛ dai ewom enti wase enko fatete atempɔ no so hone no kore ne kwan yɛ dai ɛda mame mfra obi o mame number no me de me number no bɛsa atodwa good wa wutie me frɛ number no yɛ 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 o wa babra ye be mu oduro okay breast cancer na duro ho ye bre ni swa kakra maka na de o ya de bia se mi sore frem o frem ya tiawa meka o de kicheche wunse menya adade ama intimidate fo ase e wa urade din mu amen yada se adofo awurade fie heba center awurade akwa Dr. Amankwa ono no da no na Kumasi kurodua ya mu ano omo wo kronom bosie wofa kaya kokronom a kronom ka wodi ofri adwoso achi na eba si wo tech junction ubenya kronom ka ba bia wo bia ubesi ketia kronom ka agina ho wofa kaya kokronom a si wa atwoma kwanwoma rura bank nanim wo ho na wodi atwam ubehu pragiafo bi nye oma taxi fo wo ho wodi ekasa mekwa awurade fie papa nso obeka kire se ho na ahotowo de hia ne sa obeba na wo ne papa na bebompu ne mpu de abeye wadesoa abeye wo hawo ama sese wo da enna yade bia abeda ne kwankro no ebekọ amwani wa hoto friend wo 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 sese wa sorry enti friend no obekire nsemu ama wo ni twa me ho aba adehye apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso we Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkrato ya. Mira, yes my dear. Ene dear. Kadie wom
bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada menim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Yɛ ama nɔmɔ ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yi ateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma ɛna ɛtu me sɛ saborɔ so ama meɛ. Na akɔso yɛ wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawoodfoɔ yi a na ayɛ Dawood ointment yi. Wɔ mo a na ayɛ. Sɛ nansan a na wo complain wapɔ so. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na mede twitwi ya a wote si yɛ yi o. Sɛ wode Dawood ointment etwitwi na wo mɛmene 3 sister capsules ne ka ho deɛ a. Oh, na yɛtwi na mɛmene. Wedi twi na mɛmene. Ai, twi na mɛmene. Wɔde bibia so firi sɛ rekwaye mu. Enuo mienu yi ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodoɔ na mu. Hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ, abaatan a wɔma wɔn manufoɔ ne obiara a onya mfinhyia dumienu. Bibia ne afrɛ 0244 886437 and 020 168 1717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Dr. Time Daso. Minya udenie. Woye kikim. Abna na woya yaro fa here. Midimafo Herbal Clinic. Asani nyina. Midimafo Herbal Clinic. Dr. Tam Daso. Me ko ho a wonom hwehwɛ me mu. Ɛyɛ me diagnosis no. Ɛde be ya ka diagnosis. Ɛno bi. Ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa. Ɛnuru mpo ɛna hwim yare no ɛto afi me widie mu a mebɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o. Waasi bɛɛ ma stroke no nso. Ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsan fa no yadeɛ mabio. Apart from stroke yare a otumi sa ne ntem koraa no. Awo nso wɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wo hia wɔ na Dr. Tam Daso ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na ba wie. Ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ wɔgye ne hudie nti. Ɔsan yɛ penis enlargement. Woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a wuduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛseɛ pagya ne mu pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa saase a wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa. Malaria, hepatitis B nyinaa wɔsa, diabetes, hypertension, prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa. Midimafo Herbal Clinic. Dr. Time Daso. Ɔwɔ Abuakwa Agogo. Copas last stop. Wo yare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336. Midimafo Herbal Clinic. Udimafo no hwa. Obi benya wo a na firi yadeɛ ɛna apɔmuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokuram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne hunsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase ataatai stroke ɛna deɛ napɔs ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no bi ntɔ ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn sɔfo line alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso no ma odi wi. Ɛna mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ɛkwan a Faith Homeopathic Clinic ɛfa aso sa wo mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ne hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bi a sɛ wotafre ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔ mpam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho tɔ free sɛ yɛmfa yade nkɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wokɔ yɛ no ahenema kokɔben a wɔ ben Geomas Company eti mu nkwanta no so
hwa ube hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wa numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic ujidia jonkwa owura bra dabia sanopo ewio enwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu ye o emfiduduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban he mi koho sisie we di oponko pedentem de je won numbers ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yeni enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya hu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo hu blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani hu ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace e wo Kumasi Bremai DVL ne nchempe ose kwadwo area wa e ma renfio nipadua ne kanea ene yeni setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya Yaba. Aha, ye 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi Dumedie no, ena wasugusu, ena wia wutie, ena wia yinso, heye. Ena wia yi sene watinu se ya no, by Grace Medical Center. Ene ne UTEC FM aka bomui se nyankopon ya adomo a Valentine's Day ye ebe si ya wo odobo sumimu the month of February eye odobo some enti ye de sa do ne bo odoso ama nyankopon ya adomo a on the 14th of February 2025 ye ba beye free screening ewo nipadua ni mu e de amawo na muntie nuoma ye behwehwe ni free e de amamo enu okura no ye be mamu bi free ebinom wate ase nye yade bi ade ebinom ena enkyerɛkyerɛ onom ane adidie mu ye be kyerɛkyerɛ mo ho ye be check your sugar level weight and your blood pressure e free ye wo some other labs bi a sa wo kwa abonten sa wo koya ne bo den on Saturday no ya discount e de amamo ya faka ni bi ene amamo nso mutua kakra bi ni ya amamo bi te se senka wo koye hepatitis B and C test ya anye wanye etesidi ye se bra ye be ya amawo no atua 50 se wo kwa koye high vaginal swab e ma no asebe anda honkoye nioma nkoye bi wo ho nioma wo hunu wo ho o de pua binom ni nsuo bi egugugu no senka wo koye saade ni bi me de asiesie wa bawa enka ye 150 saada no ye ni 80 e de amawo test bi te syphilis gonorrhea HIV nka wo koye a 60 enzo saada no ye ni 40 ne de amawo u kidney function test liver function test any prostate test o koye enka ye 150 ye de 100 de amawo umpe we na opedie jina sa kwanya wei so na fa hwehwe wo nipadua de mu ma nipadua no enyina yie eye apomuden pa ene odo
anopa no nso pepepe ni ahyarase wo Tech FM ha 14 February no da no si fiada no 9 ene ye de beba na wieye e wo Tech FM fia ya entifa ho jimbi ye wo Pella mineral water fo a sponsor ye wo the Marvels events ye wo Petrus Cake Paradise ye wo Lipiquin any Lipitone ye wo Best Brain Publication ye wo Ijimat Travel and Consult Olus Kitchen and ye wo Autism Consultancy Services and a Perfect Series Basic School Assessment Competition omo de Perfect Series books ne ba ye no omo nyina nso ya aboafo etayechi se dwumadie ye mfa nsom afei Steven Ahiagwa ono na sese ya Lydia Mensa na wo mienu a o se ono onhweba onhwe se bia akwada ni nyini a akwada bia ni hono a ode ne nsa be kire ne papa ne nsa benkum be kire ne papa so enti nkwada ni nyini a wono mbeba o ye be ma na wo sa adwen ni bia jai wate fa kasa de eni oba uni bia kasa oba ni ho yie entrentram no kakasa ede fa kire no na beboa wankasa okay mabedwafo wa ha menim obi ani asemisa bia busa de a ene se mo afrekra che na momra na muntie enti awura sese wo de pa ni hia wunti a ama ode Steven Ahiagwa oye mesini na ote Anraga Junction ode na ba yenim ha kana mentie bacho ade hia ba ko ne so onhwe nkra no eno ni ade hia me onhwe nkra eno ani de hia eno ani ade Jataba akra anamo ba no motu wo sa asem we ho Steven Ahiagwa na ya frɛ Ahiagwa na wo kyerɛ sɛ ono kra ba ha na eni de because kwan a already ne nam so no ompe so abaye pese wo kɔ baabi a na wo de nkwala na brɛ wo ne maame na nkwala no abedi no ho no mo obɛhwɛ nkwala na ono no koye de wo ye wi a tire no na aba bɛfa nkwala no obɛfa ne wi a na wo de sikasɛm tata no ntene maame ye ne dance ni a onim sɛ nkwala no one hwɛ no na wone na kan so pesika bi won ho ana wo pe bibi won ho a ɛna obɛyɛ saa de no na obɛfa nkwala no na one hwɛ nkwala no ɛnya ewurai ɛna hwɛ ɔhwɛ omo sɛ ebi omo ba ne ho no a ɛna ɔde hwɛ wo ma na ɔsɛ nkwala no bedi no ɔsɛ obɛfa no kra no bɛni bɛ 6 months Fred mame fra Ahiagwa no mame sia yɛ Fred no yɛ sɛ wapie na obi na fa yɛ sɛ Fred Ishmael ɔsɛ wapie kakra ɔsɛ Ahiagwa na pie kakra edi sɛ wan ton sam Fred na mame me invite no an sɛ ene yɛbɛhyia wɔ ha ma wɔgye tum sɛ ɔbɛba na ɔyɛ adwuma wɔ Western region a wɔne ne master na ɛwɔ hɔ no na ɔbɛsrɛ kwan na nko wahwɛ na nkenne no watumi aba no ɛhyia ɛne sɛ yɛde Fred na yɛsɛ wapie na ɔmo yɛ adwuma wɔn sɛ wɔanya kwan timi de nkrama Ishmael ne sɛ ɔba a wɔnka gye nsɛ hia no wɔfɛ awura ɛyɛ a wo kɔtɔ nkwala ne gu ne so kɔkɔyɛ wade a wopɛ sɛ wokɔyɛ Dabi ɔkasa so mo ekura de a da bɛn o de nkwala na kɔ ne hɔ da ne maame ho o maame na kasa na friend sɛ me mfa nkora ne akyɛ o ɛnyɛ ne kora sɛ makyɛ bɛbro mem sɛ 3 years kora ana o maame na kasa friend sɛ me mfa nkora ne mbra san sɛ edwuma me makopɛ konye edwuma me yɛ nti no me mfa nkora ne mbra na me nti me nye edwuma na me nye sika kakra na mama ne omu bi na me de omu mienu kɔe me de omu mienu kɔe na penny nam sa afi na obru 2 years bana ketwa no 1 year ne em say 2 months ana me de omu kɔe na o si penny ni nkɔ na obegi na ketwa ni so ana msi yo mate nti enum na me san de ketwa no kɔma me mami penny no ana announce ma akra no kra ku prai nti no so kasa me beja nkra ne gu o mami so tama wo hia ska no abɛfa wo na wo discuss mo ta Dabi nkra me ne omu anati free say me free ne nchen nti na asem na oka no kra me chese me wan wasa okasa me wan nti Christmas no ma me friend me say me san fa nkra ne mra no mo bedi Christmas ana me ka che ne say ne ba no wo ho na won hwe ne ma no minti mi fa nkra ne mba until say me kofia ne me mame akodi hu nkomo say me mame gitum dia me ne nkra ne beba because enya me nkwa na me ne nkra me ne me mame ne me anko ene wo nti wa form anko ma form anko because e me hi scan nkra me ne be fa card o mo akokra e me hi because wo mame no so kra o ya we say wo ba no hwe ne ma no wa ka kire no onim o kan ade yin o say wa kan ne ba ne fi no
nti emi nwa se o ma me kra me o ma me number wa nti emi nwa se obeka se ono me de nkura ne ebe gu ne so na de nti se de okeka kra me nti ase eya kwa me ana bram asem na me da se ma me nchia ede kodwa sare o amakom okay amini aba anya se misa uram ana pese obisa bibi man kam se bisa me mo tuipe o pese obisa hu dia e ka ta mo ho eso ameyu woni Steven Tamutie no onfa bianto bia ma hye musambra entina me ode ba na che me ni jae no eche ansa na like ode ba ya che na me si debi me nsa nko biom me nsa mba back ache nti o kan na me ka se me nsa mba back no na ewom na me ka se okay ma me nsa nko ni kotena hwese ni suban na ewom no wasesa me zani ne kotena ba still na de o na me no ano me pake me hu ne ma nko biom wonni ne tena ye no wan kan chen se onkoye ho ade da abrekwa wo ba ko san wo mi no o ka chen se onkoye ho ade na o se nkwa aha oba mi anti mu ho no kra de me ni mi na ne koye na saa time na me nua panini ware ye no oba afie na mi anti mu fe ye mienu na ye koye na o bisa mi anti bisa mi onanim se my ready se me ne betina na me se ane my ready se me ne betina saa time na ma wo ketwa no ana mi anti se you enie sisi anyeme mu ayede sika ho ayede omo mpese omo beji ni sika bebe bia ebewie be kwakotena na afede sika asema ba ayede nti no onfa abochire shina baako ene 300 cedis enfambra peo no fambra 300 ana shina baako ese wa ware ono no na ha ne je se ode enu ni ba be hu ebusuafo ni wi na ebia ho ade kitu ebia ne yaye wo fie ne je se enu ano no nti no wa ama foti o ama foti papa yo yan to so na he ma ye de bibi sua de mema ye de bibi sua de e wo ha pa hwe enka se asimasi ni mi awo nti chinchina me fo so se ne na ebetena ana akoye me wade na me ware no e ma ti me mistake be brebi se na ma me nka wo nchira atiefo se yamfa nyinsen e mo be ma transe yamfa bem nyinsen e mo be ma transe da se ade kwa me na mo yi nyame bua na se obe foma kwa mu a menya nyim se kukuro ma bona transe da bida wonni mitrimo wonni mitrimo se wonni ma duna ma duna fa ho nti wodi nyinsen ne be excuse se me di nyinsen wei e bo ade kwa ma transe a mistake nti mo ye bibia mo to mo bo especially ma no hwe wonnim de ewo anim na na da bia ya ka se bi se a chira nyimo wonnim ba a o chene ba be wo no enen na wo hu mi se e bia me sogu ano ba ye tu na mo kwa nim kakra no e bia mre be sesa mre be dane wo be si obi mpo a wo bia betuma hwe wo mo na o ma me ma be se wa bra bo kwa okko ba ko mienu se se ye de wo chechire wo wo se ono mpo ne one ne ma me mpo ne hwe nkoda no ukura je wo nsimbi se ukọ ba bia na je se wo afa wo sapofunu ukọ ba bia na de nkura na akoja me ama se ma mitaka se fa koja nti wo akoja oba na o sa ba je wo ma asema o Steven o kan no ba unya abotre tena se hwe wo fe mi ne ba no ofu ne wo fe nti we man ka se eni nti so o nware o ware de obeware o ware de o se o ware na hwe nkura no kan wo sisi so na hwe nkoda no se Steven afa mampa bo ho so me gidi ye se obetuma hwe nkura na mama ko manim na onya Steven nana ne be susu kan ya hwe o ma nti onya no ma ne mfa ne hunni ne na mo ana dabi wo jare sa wo ye twina bo so ma no de aba se nka o fa ne ho adi na onam no nana onam Steven nam no e ya wonpe Steven wonnam nam no e ya wanya manfo so oribi wo twia nti so wonnam na sa wo wi na twia on to di zip mu dia e so hwe ne ma ye mpe o twia wo bia o wo twia wo bia na ko onyina obeba sa de na twam emema na ya ye bibi hwe anka ne no na ye ma memo omo wo be 4 5 ba wa pa be hwe oni bi kura o kasa dia o ka kire o wo ko no kwa menya abotre nyame boa ene me boss no o ka se mo se doda ye nanika ba we de ya wo de wo na o de aba ye de bu ye be wetua nti Steven mesrew ba bia wo bia se wo didi ni de o se wo ma so didi se de wo didi no nkora na mo ko school na me de o mo to school nti on to books on to Dabi no kra de on to bi da hwehwe wonnam so se de o se si wo se me wo ma we wonna na woni nahi obi timi fro no
ja ma so ya hye me ma no kwa ne ma me afrem se sia so no ontwi ahwe no o de bo no ho asafo hene na me hwe me ma so oboa ene bi na o ka che jata ba yo se won ne ma me na hwe okay mateda se ene de wonso waka eja and oba YouTube ne so a amanfo nso ewo so ene awia yi asem ya huntia na sebe to de bia ya na asem enipa kope na ode abesoe ono ankasa ne ho so oba de achia me bebem na ansa na no hye ne nso se awia yi yewo Dawood Herbal Hospital for eta yechi ewo dwuma ye die yi mu na dai se wo ye oba ana bema na se yade bi abekọ so abu ma apẹ ho ano a unhunu sebe unhunu baabi a wonfa yade yi nchini nkoye nanso se tede yade no da so a akwanya no nie se onua wanya te Dr. Dawood nka wa afidie yi so idie tumirika mana moto nabra ejeso krapa edania first na Metro FM ni wom no saa dan no emu ana sese ye ya ye ka sei Dawood Herbal Hospital udini dwuma free se si kire yade bi abebo atnase ye wo nipadua ne so stroke nyodue bi abema se abre oba be ma waye mo po emojabru suo bi hepatitis B bi anenemu yade bi kura na adokoro wo eye ulcer ana prostate mu hawo roba akotom ana yekese odonso a wochem ubewie na bi ne nam ho mana moto na bra Dawood Herbal Hospital na dua e ma yaresa wo yo bi a utumi ni oba da wo hunsuo ntumi nyem no oha wo ho bra ne ncheke ne ehunu de aba ne mu waduru be ma wo be ma ne da fom bem wo ye ne hwie nye yie onua bra na ye ma ne mpagya ma wo oba wo pa wo sebe na wunya bie minua ba bra ebepa ho ama wo e wo Dawood Herbal Hospital papa ne no manie frɛ no eye 0244 886437 and 0201 681 717 0244 886437 obefre sa no mesimu bia na woni traditional Dr. Dawood abonkomo de wonti ase no papa no bekire mu amawo ena wiei abapa mo the biggest online shop onuamie ni dwa o de ko Google Play Store anabra App Store ne so na be download sa app yi search abapa mo o search wi a onua download o download e wuram a ade bie hia nipa ewo ye ndada setena mu efri ye tri so besi ye nase de ohia bia ye ton bi ye dem neoma ye de besiesie ho ye jade ho neoma ye de be ye adwuma ho neoma ye de nua na ye entade abapa portable washing machine hwese ye 399 omo neoma ye papa ene bo no eda form oda ubetwiaka ne ye de wade abrew se wuni phone na de be download ye app no de a je number na frɛ ye kan de wo pɛ na ye mfamrew what you say? 059 338 6133 and 059 339 1848. Ya wata for 3 miles and so. Saka park ho. Onye medija what you say? Na binyane pa. And then we are Hepa Plus Pavi Plasmos. Enomi ensa. Okra wi ana mwabusa na mame. Na mehu se ne ekɔ why. Na unya de fearsome terrain ni bi na se ononomo a ebeboa wo nipadua na magina brane ema ne mema etie yen onua se wodwene wapomuden ho kanea de aka nyina yi bonus eye mfaso ebeba kama wate enei wutie mi wuni atengampam aseme de me ese kura de matoma dwene mu kredo mpe bema bia wo mabrabom mempo ba bia obuoni atenka yeso ni mu asetabo se ni oda ho ano enye papa obi nso wo hono mu a infections bia se no ama ahimfie ho nye bema bi infections nti ade na twekom infections nti o ama se kura wa ye mre wo mpam wate ase aduro wo ho de ebebo ni padua na pom de ho ban eye Hepa Plus
pavi and plasmos so you be na so no mo ebeboa wo ye obi a sikyire yade bi emoja brusuo bi wa ye kese abroso ana tafo do bi ni unipadua ni din esie hwe ba a yade hye wo nipadua mu bia no dwena pomden ne ho nkane na duru a ebeboa wa mo adwene wa pomden ne ho eye hepa plus pavi plasmos ba bi eto aduru bia kwa abenya bia to ano why ye woni nsuo ye woni topa ye mema no de da ne da ye tumu for say senka topa ye na obe mimini o ni nsuo no na obe numu o wadama fa kodutu akire ema ne nso momfa tadwentu akire na beboa mo pa ye number ni ye wonti bibia se afre ye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 offers ahuma we ya ya beje so oba de achi ame akra krache no yeso wa adwuma mu wo wese sa na jata be ka kire na ye dwada ka kire nse sa na wotwe we mu ye hia no ye sa mame yo akra me da se ni din no kra de say ukunu ni din de say kujo Steven ahiagba we ye second one ye first one yo second yo ahiagwa ba bi a wo bi a ye dikan no akasa emfiri na enkosi efiada ye hia wo fie ha bra na be yiwa no firi se nsam na awura ne ka no ano hye enti wo ba na be yiwa no a wonsam akeka kire jata ba ne de to asomu kitekete se me maame me hu obi a wanyini no o ka me maame a wo wo a na ye ne hu ye me hi kire obi a na emo mu be ka se osisi a ho kire wo ho ebire bi na me ye se ni se eno kwa de ya na me pe no kakra na emo hwe o de ne ko maame na won so a wo ye dai obi a wo ne maame a akra kamise nka me maye aduonu anka mpo se da bia me ka kire wo na nka yi na ba Steven akowua Silas akowua Felicity akowua eno kwa ne ya me fe no we ni sesa so saa enso akra me suro nti said na form me suro aho kire ye bi ne e beda me ka no pa me ka eja kwa me te ya wo kai me se ya wada adwada mamu me ka ayi hu de asem bia nkire me aso kwa lo mu ti ase ye won be ye ku atia wo won be ye ase adwada no gina operate gbang hoya da ye me a ese ayi drawing board me se me ka ase adwada emfa akura ye ka we se bo ho so wontumi dia menwo wanya ba ko anu afa ne saa wo ka ye be kombe kura na nya we ngu awu we die na ti kura wasai na obi a wo anu odna koma ne maame de so obetumi a wo be sa aduo no wonam akwantuo mu nyina wo gusu a wo enti etiefo awo ne de obi anya ngo pewu na hoɔden ne ni hɔ a susu menwo ebi na anu mi twa krache na wo wa ha sa krache no mo monitor ne maame me tesa wa wo bie mu a we dia wonwe me se onwe mane wo me tesa wa wo bie mu a me twa na wo eno anu no awasa micro dem ra bi banko fofo ho a eni se ya ma wo mo lances ya wo de be wo ye be mo lances ya wo de be wie na mo lances ya de be wo pa de eni se ya de ma wo mo titiri wo mo ye me maame no me maame se ena me de ne ko me maame ho ena me ye sefo no awasi ye twamu ye mo lances ya wo de be wo enti ahiagba Steven mano se ya wada odwabuom kura so nze matwe mama no enadwo ochene bena ukuo yawo odwabuom kura abaye enyade na ba hayi nkuaa de maame a wonso ona oba ene Steven ahiagba yeso wo kontanase ye fra say duase dwunase kontanase dwunase edi a ye de nimwa ye se wo ya akrakuru wura mama ena dodo na afro ba akrakuru ena woche e wo kontanase dwunase ka kire wo ba Steven ahiagba se ye se ya wada wo dwabom kura no a ihia no teke ha nyesa etuo ne to a ede ne be free dua ne so ede ne be tofom that the Asem Beba Dabi so enti awura you are discharged go case postponed to Yawada ko okra nyanyam ube ubiem Patro Dabi they say when you say menya 31 April
da bi obo mangu bi mu ate ma jo lances o wetu ma we no di menya mangu bi mu what the ready o mane wo ya jo lances why ya be je man for lances obo miss Raman panyini se wo ma miss to me ma lances ya ye de re ya de wo ene de adi twam ya nya ne sa ya de twam nya ka ho za mi twam me ungu bio so obi wa no kuta bi kuta na wo de wo ndi o se wo di twam okay wan twam wo kuta bi ne so ma no wa ma no wo twam wa ko o de gay kura mama no de de we we de onwe ba wo pa de ye ma ne ye ma eye o ma na ni na ho because we eni o ma bi ha atiefo ene awodadie mu nchia enkoma wo ye frɛ Olivia Oten dodo na anim se ye frɛ wakosia Pinamai ufri buase adanse buase na sese Berlin Germany ena owo ene ye wawodai hega se osre osoro nhira osoro ahobambo ene osoro ye kuduru se nkan happy birthday to you Olivia Oten, God bless you. Afei ye frɛ Pius Awute dodo na nim se ye frɛ Chikata wo ye droba ni ewa mamponten na wi Chikata Pius wanya afeko e de aka onfie ho oba de achiam ye wa Asem Beba Dabi dwumadi esu wo tekefem hase osre nyankopon ni nhira ene na ho bambo se enkan. Happy birthday to you Pius, God bless you. And then so ya Bolivia Enterprise for Future Life Smart Food no anuanom eye aduane aduru kire se ahodinro ahye aduane mu matonchom enti unya bidi a eboa nipadua no hwe ye wo vitamins ni minerals 23 ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hye mu matonchom enti se wo yade na wo de yade na chinchini ane na moa na sa hoto ama onua blasofoline alignment ho multi home nhwe animu no na wo ne ya Bolivia mpanyimfo mehia ne ma future life smart food ibi na kodi ne ntu yade ase ya number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and then midima for a clinic Dr. Time da sunsunie and all the time beto yade ne so amawo emfa ho ni ba bi ade yade na ko chinchirafa obi de ye hepatitis A B and C obi de stroke akana to form stroke chewa ye utumi koba mpo na ye ne sen na enei waka form hwe bi o hokra na nka wo fro obi achia ne kekewu enso obefa se wo ba be series ka ko pedro atonti wo fre na o mfa o na reho onua medima for herbal clinic sa wo de bra se wanya kidney mu ha wa ye mrempam infections bi how o low sperm count na o prostate ye kese o pa wo wonsabuo mu nye bra no correct na tumi nya wo ni bi wate se ye pressure hernia stomach ulcer na fibroid wodi otutumrika na wona moto na bra bu akwa agogo medima for herbal clinic na papa ne mfa time onto yade ne so ba ne number ne ye 0244 774282 and 0245 616336 and sister spices then so e wudwa so they say ye ka say there spices of the moment sister spices anuanom aduane bia wo ye enkwan bia bomu bia wo ye no spices ho asem ba utrimu a edi kro pede sesa wo kai eno ne sisters spices die enti amekanfo ama unie sa spices we 100% natural enti se wunya bi na se wudi a eboa wo ankasa natural ye wo goat flavor ye wo fish flavor chicken flavor stew die and a beef flavor eno ana se ye nyina obi eto enti wonso wontu bi nkoton ya to bi koton what you say ubekuma se adum pampa so pizza Roman hell so amene bantima dwom ho nyina ubenya bi etu akoton enkran fon kosi am bi ni okashi ye number anso ye 0243 53 5025 and 0279 14 0940 offers ahoma we ya ye beje so ye ne obekasa
na yɛakyerɛ nsɛm mu nso de ama wo awia yi agya Peter Herbal Center ɛwɔ kontanase kwan so ɔwɔ Feyiase to be precise Feyiase Pentecost Junction o deɛ utie mi a ofa kaye kɔ kontanase koraa no a kase yɛnsi wɔ Feyiase Pentecost Junction yɛsi wɔ junction ne so abon sɛ pragiafo gyinagyina hɔ ka kyerɛ wɔn sɛ momfa me nkɔ papa na wɔyɛ awaduro no agya Peter Herbal papa no so deɛ fa yɛfunu fa begya no na deɛ kɔ no ɔnyɛ ho adwuma ma wate ɛba na wo pato na so no unsu benya bi akwadaa besu ɛwɔ wo nso wo dɛm ɛma ɛpa away ɛmɛma ɛpa away awɔ ne yɛnhyɛ ne nso sɛ nyamma nko na ɛwo ɛmɛma yɛnso yɛ kanfiri sɛ yɛ ne yɛde ma na meka sɛ wo nso adeɛ bi nkɔ yie brana papa ne mo awo ɔsɛ wo yɛ ɔba sɛ wo ba ne firi wo a wɔde ahaban bɛto wafu so na sɛ wo benya bani bi ato na so a ɔbɛka akyerɛ wo awɔ ho dwuma paa na papa ne odie na mmom sɛ stroke bi de wato fam pressure bi asikyire yadeɛ bi wontiri mu twetwew ɛnamu yadeɛ bi na bɛɛmɛ nam so ntima wontumi nwoa sisi yadeɛ brafoɔ bi na akɔfa wo mmerɛhwɛ wɔ mpamu nti wontumi nwoa ne nyinaa no mmra papa de na duru bɛka mo wɔde semena nwanwasoɔ bi agya Peter Herbal soap ya sɛ woba oteka femfia hakora no a wobɛnya bi wodi dware a ɛboa wo honam wani no ɛmɛ gyina yie agya Peter Herbal frɛ no wɔ 0543 369993 tiebio 0543 369993 ofrɛ saa nɔma wo ya ɛyɛ agya Peter na ankasa nɔmba wate ɔbɛgye so no ne wakasa na deɛ wonte aseɛ no 3P garlic mixture ne nso ɛyɛ Piwak natural health fo aduro muntie aduro wei ma nipa tumi for his or her daily activities the same thing say ɛne sɛ ɛboa ma mogya di afuru ne yie wɔ nipadua mu wa wo bɛda asɔre no ayɛ very weak wonante kakra no abrɛ woyɛ adwuma kakra kyɛ sɛ ɔtena se wobrɛ ɛyɛ haw wate aseɛ kɔpɛ 3P garlic mixture aduro no bi na nonom na wononom a ɛbɛboa wo wo pressure wɔ soro wo cholesterol wɔ soro wo immune system na yɛ weak wapɔ ne wapɔ so nyinaa yɛ wo ya wo nipadua ntumi honhono te sɛ duabɔ nso nyɛ duabɔ bra na bɛnom saa aduro bi kɔ baabi ɛtɔ ne aduro bi anaka sɛ ɔpɛ 3P garlic mixture wonya bi no mu a wawie wobɛtumi abɛtu bi afiri Misty Herbal hɔ Kɔlina Herbal Dani Herbal ɔba hɔ nso abɛnya bi atɔ all other pharmaceutical shops yɛtɔn bi 0248928824 ɛna 0201000021 adɔfoɔ nkɔmɔ na yɛde two hold no krakye na bedu deɛ ɔpanyin dwo ɛde ba yɛde mha no ɔkɔyɛ ne kaa ho adwuma ɛwɔ Master Bishop ɛna fitafo abu kurum ha nyinaa mekyia mo master ne deɛ he oyɛ deɛ master auto spray mo na mo spray car ho no ɛne de me deɛ no bɛba na wa spray ho ama me manya ka fitafo kora se me deɛ krakye oyɛ car electrician onim adwuma sɛ electrical deɛ boy we why small boy danger according to my chuma your frau Kofi Dada oh yeah electrician oh yeah very good pa ewo Susan so and sorry na chi ho and now we are Kofi Dada mame ma wa hana me nchiachia wate me chia pa nyankopon hira won so enti master bodi hira me your frau say pacho your friend me Kwakubu ahen ba do na friend Belu boy and now can we be abet Balu boy. Yeah. On China, papa de ne car buy. Or the buy a check akra. Oh, ne car no cry the Marie. Where we and the shop of cravy. Now we are so phone your eye, a yampa, and a nen your eye. Phone a dear, nen your eye. The woman say, no pressure be a bum so. That's a we can't. In a bar who say, men found washing be. Na me found come straight and on your home. It's not me could two battery, ever car back or so. No boy we saw one or cars was semia. The phone, who dear into me from a phone. A man in your call. So you know, about the man. Into me, and them two battery be see me car, so I made them two car near the a coy. Into me coy and not
me buy me frɛ phone na ta me refi kura sɛ me de ama obi me refi ti me gye obi phone makora ba ko sɛ on frɛ me phone no me hu ba bi a me de ato nti wo frɛ ekwa but obi amfa nti chira me ka sɛ no rega ka sɛ me fama ne nyɛ call nti net house no me call ya na on so de agya ne senior ba ko kura nti net da table bi so na okofa wa sa time ya wo kan ni say yi na waka wadwuma mu sɛ wo phone no hwehwɛ a wo hu nti nkwala ne bi hwehwɛ ma wa na oh you know me catch makra me buy na me catch makra kra phone kra me hu nti me ya na brace so aba me ho on so madam for past 20 years me ye adwuma as a concourse ne ade ya na I waste nti on ya na me dia ma no wakwa akoton nti ye na brace so ote ka ba akum na o didi ena na brace so gina ho ana o se no ene dey say unhu phone ne dia blade dia mon check no na omo de saa na omo te omo ebi owo no ana so no minti bin fasa asem we ento no so because phone de me ana me de ayira kura ayira already so makwa akohu phone te me say muntwa so na phone kura makwa akohu ehu yin say mo be so ana me de be say two car foforo nti no achi no me de si wo de ma anti bi nti say still na one no so extra go say wo de kro no ato me so me mfa nti me bae no na omo sa ka kire me already crowd na car na me ka se maye na otuko enti na oni ho akire no no bae se na o ma kokra me de si ye bia menhu na obete say onyonko for the past 20 years no about customer ni dua obete obi anka bibia antwere me bra yi na ade che na ofre me phone so e ka kire e say masabalu na me say na o say o kofi wa kire ma kire na ne resi edua bo na me say e wode e hu na o say na nura na na me say me wo kasa na me ka zo muntwas na phone kura me hu ehu hia say ye be so nsem so na o say kire mu kire na resi edua bo nti e friend say the adrun the ade ache so nti je say ye pe ho asem ka nti me mfrɛ bre me frɛ no e ma no bai nti wo bai no na ono aya dance ni enura na Saturday wo so wo kwa yi nti bre bit na wo sa na wo no kra kasa ma ha no am so nya hwe asem de ba je say so bu wian sa na obi a ho ato no na ampa nti anope na jataba frame na so no kra nti na ubusa masabalu ubusa papa yi say wabɔ o customer di dua ampa oba ene ya na mimi busa no se na minnim nti ene ya oba wo se wabɔ wo se wabɔ na nano memene da no ɔka no wo phone so kyerɛ papa yi sɛ ye dane na enye ye na de ache so de ache se papa no pata no ansa no amakwan se enko dane dua no no de oje me friend say nipa naba nti braju nipa na asem hwe no waba nti se ende na ono ka so wona na kasa nti wo twen no ho nti wante se David no ande me ka so konko wura ka se on pata na ansa on mani scam fam pata na ansa no ama ami ada no de me ka se metia na yento master balu me da se owura ete say nyamena dom ho ye fro say fem kwadwo usu ansa kwadwo free acho free ma pontene ne mu mote hen eti tafu uye konko adwuma ana woton condemn me fa cho me obi a to condemn eton say ya me kwaji film brother anya obi a me se me enema anya se bia ma bobo shop a me de metia no won say condemn ton ye wo mienu obi te shop obi kura aboto de ne nam no opai condemn dia hi bi na wo ye bia na me fa boto de rebla me so akoto na akototo enti papa yi master balloon de o ma konkus o chemi konkus da bia me ko no mo ya wada no me duru ono na kura ne se watuka watuka no iti kwansi mi gina ono ma na ono obe park ne pick up no si ye me phone me hunu ti ohunu phone no twa ne ho a na ai okọ papa yi ono ovan bi mu one papa no di nkomo e wona papa ne se wo ma me nko on se cheme ho the buy no class to atene me master wo to atene so kwa akwohwehwe na ade papa esi aso me mu se sinchira me nyina ho no o mama wo me ho me boxer short na go ofa bi wo fatintin bi wo fe na ni mo
ɔno bɛka sɛ wonya na wekura minim dada do ma me bibi sa akura ada beka bibia wɔ se mmea na me se ɔyɛ so na ni pɛ ba hɔ nom timi de ahometie na me se sɛ mafa me kɔflɛ su yamankume ba mo me mo no ni dua ofra ntoa na ofre nyama me se so nyama nti nyantoa mpacho sa ntoa nyama no a nti wo de bo wo ho de bo me ho se me de samiti se me menye obi a me mafa na ade okay na bibia ni hɔ a betumi ayɛ sen sɛ edua na abɛbɔ kyerɛ sɛ baabi a wokɔ ye papa yi master balloon sɛ ɔno wafa nyɔnko over 20 years nie da bia wo ba ne hɔ bɛdi konko ɛna nipa yi kura a wo ne na nya sese yɛ ɔno nso yɛ master balloon customer enti nkafo ani to master balloon na nka memo dua na bibi foforo bi wɔ hɔ a nko ayɛ na bibia ni hɔ saa agidua bɔnko a bacho ani die mu me kai papa kura me hu ne da me boa minim ne da na sɛ no osie na sɛ obi a oni me asɛ me kromfo bi ma no me kokro sɛ ba me nko mu so me mu te ma me wuro mo panyine bi wɔ fa bi wɔ no ɔno kura ele ka kyɛn sɛ onya na we onim da ɔnamada bia ba sɛ ne ma ɔnya de obɛfo obi ade me ka bi papa sɛ da me kromfo me kura ibɔtɔ amde na modem me kromfo nti nkomba ba bɔ me kula ana me so me de me bɔ me ame ho dua sa tu bɔ san ho me bɔ san me ho papa yi frɛ memene da master balloon phone so ka kyerɛ ne sɛ yɛbɛdane a ɔmpataw o ka bibi man ka ne sɛ me ka kyerɛ ne sɛ ade na wo se ayila na wo se wo de ato me so se sɛ mo hu de a wo se wo mani pa nyina hu sɛ me so anya me na me fa e na me ka kyerɛ no okay enti se yɛ master balloon ama yehu ɔno anso ama yehu sɛ akyire yehu sɛ nyɛ wo na wo faaye enti wo ho asan enti dua ne yɛbɛyɛ ne dɛn me pacho me de me bo esane me ho sɛ mafa nkumi sa na me kan ni wono ni asem bia o musa to man kan ne boni bia sa okay adofo eduabɔ no case no ni nyina ni ɔbanyini papa yi oyere no magazine ho ya menim no kra no wa nyere no no kra ni na fam nsakra enso no mu na Saturday no ka say ya danu dua na mampata na onna dua no kwa ni baby no mo dance for pay for baby na mo timika ma na ewe ebra wo ka say ye ncheke no amanfo be yere no wo ho nya menim no kra ni intro ewo nya menim ɔwrɔ ne ho krachi wrɔ ne ho manfa men sakra nso no mu abra ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ dede no man bi wɔ container ane ne yere ɔmo fa ne no ama ɔtɔn biscuit ne drinks na ade ne ba ne tɔn saa man no ɔte sɛ papa yɛ dede a ɔbae nti ɔbae na ɔka sɛ ɔmfa adeɛ no sɛ meme se ɔma check na ade wɔn ho de a ɛnna ɔbɔwɔrɔ no ho na papa no ka sɛ ɔmfa saa nkwasɛsɛm na ɔyɛ no ɔmfimfiri ɔnkɔ na papa ne pam no papa no ɛyɛ danseni sɛ me kura no baby a me kura kan ho na migyina mankɔ baby ɔwɔ no kura nyɛ nso ne ɛwɔ hɔ no so no papa yi na kɔla nko a ansa na dede man no ɛbɛ bɛgyina hɔ a man ne bɛpam no nti mehu sɛ papa wɔ yi ɔnka no korɛ no kura ɛfa no korɛ no ɔnka bi ebi aso no kura wɔ ɛyɛ baako pɛ woka no kura de baby a nso wunyini kyɛ woka no kura meba me hwade we krache enti oro ho ana wa nro acho me raw me try that no ama obi a say omohwe mo bibia enimi ho na me de hye enti esa kolo ni so kura egu me na ma me ka se me bodu ya se me fa papa ya dia su se enimi eni sana me kai acho de di ma meba mu obi anka se bio duabo ho sɛ antɔ ayaya ibutu wakɔ baabi a yɛda ne duada deɛ nti a sɛ wokɔ na pɔnkɔ bi wonim pɔnkɔ nya boa pɔnkɔ na meka wo asuo bi pɔnkɔ ɔma a honhom ne bɛhyɛ wɔ mu no ɔmo yɛ mpɔnkɔ mesrɛ meka na otwa sɛ akokɔ na ayaya ubutu
saa na duabɔ teɛ ɛnku ha a ɛbɛku ha duabɔ nku nipa baako ɛna wiase sɛbesɛbe yɛwɔ nipa bi a wo na metu saa fo wei yɛmmɔ wɔ ndua wobɛbɔ nipa ne dua o baadua ne bɛku a ebi a onyɛ bɔne but nam sɛ yɛmmɔ ne dua na wabɔ ne dua nti ɛbɛku a ɛne yɛwɔ bi nso a ebi a ɔwɔ ani nti wobɔ ne dua no amono mu hɔ a wode bɔɔ no a ɔsan dane de ma wo a hwɛ abosom di asɛm ɛwɔ hɔ deɛ nanso yɛwɔ abosom a ɛtumi ne wɔn nuanom abosom te sɛ deɛ yɛn nipa yɛyɛfom a yɛkɔdwa atoa ma obi bɛhu yɛn ma yɛde kyɛ no ɔtumi yɛ saa sɛ tumi tɔ adi a ɛni ɛde yɛw enti duabɔ ho sɛ wonnim the dynamics in duabɔ a memodua bio wate obi a ɛwom metew ase papa wei wokɔ ne shop ɛne wɔma wo konko ɛyɛ sɛ bɛyɛ a wo nsa ɛbɛkɔ wa no nti saa papa wei master balu sɛ amanfoɔ amfoɔ mo ka yɛ ankɔ a mo ɔno nso ankɔtɔ spray a mɛyusu a konko no wokɔ a wobɛnya bi na ade nti na obi nso akɔ hɔ nom na mfomso aba a wodi duabɔ pam enti wogye di sɛ woanhwɛ yi a papa wei ne ka ɛsa scratch bi wɔ ɔde bɛkɔ master balu hɔ enti ɛba saa konko no wokɔ a wobɛnya bi menim ne sɛ papa yɛ ɛyɛ futuo next time nipa na ɛhɔ no yɛ ne dea no bɔnamane ansa nkɔmmra sesɛ aduane deɛ ɛda hɔ krakye no sɛ wapɔ ɛda hɔ na wabɔ wo san kɔka sɛ wɔnsa anya yi ansa na wonim ɛsɛ wobobɔ nnua agye sika hɔ enti wo so wɔmpata wo sɛ enti wɔmpata wo anti twaboɔ wotwa aboɔ wobɔ dua gyegye sika wommɔ dua nye sika nka wobɛka sɛ nipa ɔpanyini ɛnte saa ntimi ɛma saa da mesɛ ade nguase ɔde agu me no ɔpata mekra saa na meka kyerɛ enti wɔmfa deɛ ne mpata bede wɔ nipa ɔno ɛma nipa nya ho sɛ menyɛ saa de no deɛ a ɛno ampakyɛ wɔ ne die mu agyajo woahu sɛ papa wei sɛ fon no ne ne hɔ wahu sɛ ne ne hɔ ma ne di bem good wɔde akyɛ sɛsi yɛtumi dane dua no wɔmpɛ hwee mfa ma ɔpanyini pakyɛ mate asɛm bi ani wɔ ma ne di bem ɔmate wɔ ase sɛ ne ɛkyerɛ sɛ woka oyɛ saa mɛyɛ master balu alu tatia wo na ne customer na wo yɛ ni sɛ ntwa to so ɛya menim maame bi wɔ sɛhwe sɛhwe yɛ ɔsɔ na ɔbɛkuma se ɛne bɛfa deɛ yɛne yɛwɔ sɛhwe no saa time yɛbɛkuma se a miko kizamba mekokuma se aba na maame akra afiri sɛhwe yɛ ɔso abɛkuma se bɛfa adeɛ na nipa dasani ɛde korɔdɔn ato ne so muntie saa berɛ na me wɔ Liberty FM na me saa yɛ anadwo program ne ɛkɔ so anwummerɛ announcement mu ɛna mu sɛ call ne ba ntoaso ɛfiri sister no nti nipa a na ɔte console akyi nam kaa sɛ ɔmpia anwom ntom ɛna ɔpia anwom tom nam pekɛ ne call nam si ɔbaa dɛ ɔse nana sɛ nka mefrɛ wui woyɛ m'ani da so atwa toɔ ɛnka woamfa a yɛbom yɛkum ase abɔnten so ɛnam sɛ adɛn ɔsɛ wafrɛ ne sɔfo panyini sɔfo antumi amfa wafrɛ ne nua antumi amfa mesrɛ wo sɛ wote hɔ na sɛ obi kɔɔlɔ ɔba ntoaso ayɛ afa wowɔ baabi ɛde kora excuse and pick adɛn wɔsɛ dɔm atwa hyia
yɛse meyɛ krɔmfoɔ mabɛyɛ se wɔ kumase ha na me se fa me to speaker na me se mpanyimfoɔ a mɔtwa ahyia yɛfrɛ me nipa asomasi radio asomasi ɛna meyɛ mu adwuma maame no mennim no nti papa bi nyansani a no wɔ mu na ɔgye phone no na ɔsɛ krakye ampa ɛna me se ai na me se mennim maame no sei ne kan ya me ne papa ne guso a kasa dam te bi wa akire nkwa me ayɛ bɔne sɛ maame no nadeɛ na wɔ se ayera wɔ store hɔ no wahwehwɛ ahunu afei nipa na atwa hɔ hyia nyinaa bu nkotodwe ɛwɔ sister ne nim asɛm ana meke me gyina phone ne so na nisuo sama ha nke abo na kunu kumase yɛde anim sɛ wɔ ba kumase abɛfa ne ɔma aba nti saa deɛ wei ɛden wanhwɛ yi a ɛde asɛm bɛba sɛnea dua wei tie yi abɛyɛ tabiri ta meka tabiri no anka sɛ meka biribi but mahyɛ da nam de ta no na ahyɛ hɔ antɔ ha ɛtɔ ha deɛ nti na ma akrakye yi bɔ odua san ne ho sɛ firi biribi enti saa de kodeɛ no so sign ne ho wɔ saa deɛ ni mu kura na sumai kro no ɛbɛpɛ sign ne ho ti nam se wabɔ no tabiri ta so obi bodua sɛ me di sign me ho yɛwɔ nana champion strategy ɔse nipa no ɔbɔ no ɔse nana sɛ mafa no ɔmo sɛ memfa ayɛ a ebi wɔ saa strategic akrɔmfoɔ no but sign na yɛ kohunu a ɛyɛ a na kyerɛ nsɛm dɔɔso nti deɛ ɛsɛ sɛ yɛ ne ɛbɛyɛ mabɛdwafoɔ mɛfa 1 minute na mensɔre mepam kyɛw mewɔ saa dan wei a metɔn mɛmfa nhyɛ otirim da sɛ wobɛbɔ dua de agye commission wate me pɛ sɛ meka saa kyerɛ wo ɛyɛ fotuo asɛm kɔ na ka bade sta yɛdi nka akyiw de dua sɛ dua wa wobɔ dua wobie wa no bɔ dua sɛ wodi bi mu di fɔ ɛkɔɔ yɛ a yɛdi nka akyiw de dua ɛma ayɛ de dua ni mu adeɛ na woyɛ akyiw de dua wonim deɛ nipa ba no beto agum so abumazin emodua bio wate pacho mate opanyini ebi nsi o makwam bio ɛyɛ 5 bedrooms ɛna metɔn ɛtɔ de bi a mom yɛmfa yɛ ni ntonto ɛnto nipa ansa na yɛbɛyɛ biribi ayayɛ 5 bedrooms efie no wɔ kurom pɛɛ ɛwɔ kumase ha ya odiom ɛnkran ne kumase kwantempɔn yi so ɛna odiom wɔ baabi a St. Louis Senior High School ne wɔ no n'akyi ɛna saa 5 bedrooms yi wɔ yɛwie yɛsi awie stores mmienu kura wɔ anim ne yɛsan wɔdan baako hyɛ mu a yɛ flow so yɛato fence wɔ nyinaa afa ho yɛtu nsuo wɔ hɔ yɛayɛ pavement ɛwɔ fie no mu nyinaa efie inside deɛ yɛato tiles baabi a complete building ɛne yɛtɔn onua asase ɛda ni mu ne nso sɛ w'ani gye ho sɛ wotɔ saa efie yi a meka yi a gye saa number wei deɛ mea na metɔn enti no libi no labalaba bia gye saa number wei na frɛ saa number wei sisi ya ɛyɛ 0241 198922 0241 198922 ɛna wia ifet homeopathic clinic for nso medamase sɛ woba kumase ahenema kokɔben a yɛ Benjomas company no 18 mu junction ne so yɛ ne yɛde nuro nketenkete ɛyɛ adwuma no yɛ na physiotherapy acupuncture ne massage kwan so yaw ne unompe mu yaw ne nyinaa bɛkɔ yɛtwe fifiri nipaduam detoxification wontiri mu ɛtwetwew